Awiei, yɛma wɔ ha ma wakɔ aba ha. Ɛyɛ yɛ number one radio station, Liberty 92.7 so. Sɛ ɛbena da wie yɛtra ase na agodie mu nsɛm a yɛato de sɛ Liberty PM Power Sports, yɛtra ase na amanfoɔ kuro sɛ nsɛm ɛfi sɛm a awiei me ne mabadwafo yɛaboa no nyinaa yɛde ba bɛsom na wo nso wonya bi tie. Yɛwura manɔne a ɛnya nsɛm ketewa koraa. Wonim sɛ teams no so ɛyɛ dodoɔ no a ɛna ɛfiri hɔ ɛba ne nyinaa no sɛ wobɛte sɛ yɛaberante a yɛfrɛ no sɛ Prof Ɔne Prophet a wɔ sports mu nso aboaboa no ɔde ba bɛsom na wiei nso watumi anya bi atie. Yɛwɔ fiisɛm ahodoɔ pii ɛwɔ yɛ pono so. Nyame yɛ atom ɛkyena Ghana Premier League Matchday 20, ɛyɛ midweek, ɛna Nyame yɛ atom ɛkyena ɛba so. Yɛbɛwuram ɛwɔ teams no so ɛyɛ so far dɛn ɛna ɛkɔ so ɛwɔ teams no so ɛyɛ the Black Stars of Ghana. Nyame yɛ atom a efie dɛ di anim yɛ a yɛne ɔmo yɛ friend sɛ Chad ɛde bɛbɔ ani, ɛyɛ World Cup qualified game a Nyame yɛ atom a ɛba so. Ɛnora training no day one ɛtumi ɛhyɛ aseɛ, bɛwurawura mu na yɛma wɔhu deɛ ɛrekɔ so. Sports Minister Honorable Kofi Adams nso adi nkɔmmɔ. Nkɔmmɔ bɛyi ɛna ɔpanyini no nso adi. Wei ne afoforɔ bi ɛka wɔn. Awie yi yɛatena ase yɛde bɛsom ɛwɔ yɛ dwumadi a yɛato de sɛ Liberty PM Power Sports. Awie yi Bugatti ɛwɔ ha, mpaapa mu hene ɔbɛte ne nka ɛwɔ dwumadi yi so. Maka kyerɛ sɛ Prof wɔde ɛbɛwuram ɛwɔ the world of falling news up the later fillers, wɔn ɛna ɛbɛyɛ ho adwuma ɛde ama yɛ. Media ne Ɔbɛn Robert Losky, Sports MP. Awia yi ɔno nso ɔbɛte ne nka ɛwɔ yɛn dwumadie yi so. Deɛ ɛbɛkɔ amanɔne na nsɛm ahodoɔ a Prof aboaboa no nyinaa no wɔde aba abɛsom yɛ. Maame nka sɛ dwumadie no dɛm ɛwɔ Facebook, My Liberty FM, Facebook, My Liberty FM. Mebato wo deɛ no sɛ wohyɛ na wo like, fa wo comment ne to aseɛ na yɛnya dakye na afei yɛnkenkan ma wo na biribiara ɛnyɛ kamakama. Na wowura mu wɔ control room nso a adb wɔno ɛna ɛbɔ adwuma no nyinaa a wɔde yɛnkɔ Facebook na nso watumi ahu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ yɛn dwumadeɛ yi so. Awie yi a ɛnya asɛm ketewa koraa no mmienu abɔ apam sima no 24 kɔpem sɛ nɔnan ɛbɛbɔ deɛ yɛbɛsɔre so na dwumadeɛ hɔ no nso atoa so ɛde ama wo. Ma menkɔ Prof hɔ na memusa no sɛ sɛi ɛna ne ho te na wie yi ɛhemfa ɛna wɔde yɛwurawura na yɛkɔ akɔtie no. Prof. Oloski. Good afternoon, sir. Afternoon. Chairman, sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi? Oh, Allah na dawoma, Nyame adom, ho yɛ paa. Sɛ wo so ho yɛ deɛ? Nyankopɔn adaroma, biribi abɔkɔɔ. Sisi ade wonyɛ nipa ketewa o. Wo so wonyɛ nipa Ah, ketewa. O present koraa. Mesuasua. Wotumi sɛ wei no ɛhyehyɛ w'asom no Sɛ wei baabi yɛsi asikafoɔ yɛ deɛ ne bi anaa? Wei no. Ba wei ne bo ɔden. Ne boɔ Ɔn sɛ bi yɛ 70 cedis. Oh, okay. Ba wei no deɛ ɛnam 500. Yɛde brɛ wo anaa? Wei no yɛmfa mbrɛ me. Na no sɛ mehu sɛ wɔyɛ fɔlen kɔɔ bi ntimi sɛ bia agya yɛde brɛ wo. Sɛ me nkurɔfoɔ a wɔfɔrɔ mu tiri mu dɛn wɔ ho. Ɔhɛ card no sɛ kama paa. Oh yeah, sɛ last wo ka asɛm bi kyerɛ me. Menim sɛ wei wotoo so ansa na woba deɛ a. Hey, enti a yɛto so. Oh yeah, kane no na ɔmo to so. Saa, ɔmo de iron anaasɛ de. Iron. Ba wato deɛ so da. Me deɛ no mato so da. Sɛ woto atade no wie na iron no dwo koraa Na wode afa so. Na wode afefa so ɛno ano no na ama ayɛ kama. Ɛyɛ asɛm o. Wobɛdi nkɔmmɔ bebree mene sɛ nsɛm ahodoɔ na waboaboa na wɔde ba. Nti fraud no nyinaa yɛ wo dea. Nice one. Sɛ wonim Mesut Ozil? Oh yeah. Sɛ wayɛ abɔdeɛ. Deɛ n'ani akɛseɛ akɛseɛ no n'ani pɔtwe akɛseɛ pɔtwe akɛseɛ. No. Yeah, n'ani pɔtwe pɔtwe. Okay, wayɛ dɛ abɔdeɛ. Yeah, wayɛ abɔdeɛ nti. Sɛ wafɛ Nyame anaasɛ sɛ yi? Ah, kyɛ sɛ menim sɛ ɛnɛ sɛ wagye me. Sɛ wagye me o, abɔdeɛ bi a wayɛ no bɛrima. Yɛde ho story ba. Mate. Na ɛsɛ wɔ sɛ owura into politics. Ei. Yeah, ɔsɛ owura into politics. Ɛwɔ Germany hɔ? Ɛwɔ Germany hɔ. Like, ɔn sɛ ne nchief Turkey. German hɔ de ɔsɛ ɔkɔdii paa. But sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ adwuma de ma ne motherland deɛ a, ɔno sɛ Turkey man no. Nti wɔkɔ Turkey. Yeah, nti yɛde ho nsɛm ba no a biribia nso nsɛm dɔɔso nti Ɛdɔɔso paa. yɛbɛni akrakra Okay, na nti yɛakɔ anim megye saa. mu ama wo na wɔde ne nyinaa gu ama yɛ. Yɛnkɔ yi. Alright, abusuafoɔ, yɛtena sɛ yɛte akodie mu nsɛm no ɛna ɛpɔ te sɛ ɔpani a yɛfrɛ no Ɔben Robert Losky ɛna wɔnyi wɔdi ka tɛrɛka sɛ kyɛ sɛ wɔno ɛntanta dwumadie no na nneɛma nso atumi ayɛ kama mpaapa mu no Bugatti ɛnya nsankɛtwa ka wɔde Chelsea kunu kyɛ sɛ Ɛnɛ Chelsea team no sɛ ɛkɔ yi o, sɛ nkɔ yi o, ne wɔyɛ hɔ pampee. Me deɛ, ɛtɔ da na mekɔ leave kakra ne adade. Enti bi yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa mfoyi no nso ntoto so na yɛnkɔ yɛn sɛ yɛhyɛ aseɛ da a mehyɛ aseɛ ɛde afi apanti a yɛfɛ Mesut Ozil. Na ɛnɛ Mesut Ozil yi, ɛnɛ ɔkɔbɔ adwuma ati ma team a yɛfɛ Real Madrid. Ɔnsɛ ne performance no, wɔn ɔhyɛ aseɛ ɛde fi team a yɛfɛ Werder Bremen, ɛma nneɛma nso timi yɛ kama. Wɔgyegye nkuro ɛtu baabi, wɔkɔsi akan ɛnti ma team a yɛfɛ Arsenal. Na ɛnɛ report wɔn pa sɛ ɛnɛ team a yɛfɛ Werder Bremen fɔ, wɔn si wɔn ne to nkwata a wɔn apae adan a wɔn si papa gyina ho kɔ fɔlefɔle. Ɛyɛ kyɛ sɛ nneɛma bi te sɛ ɛyɛ kyɛ sɛ politics ne adade, na ɛnɛ nipa no a wɔkɔ di n'akyi no, ɛyɛ ate ha atwe yie paa. Eti ɛdi bi fa namato no to so na yɛnhwɛ ɛnɛ abɔnten ɔpanin a yɛmfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Mesut Ozil, wɔn nso atumi ayɛ na kyɛ sɛ nneɛma nso atumi yɛ Kɔntiloski. Ɛnɛ sɛ na Mesut Ozil wasɛn nti, wohwɛ TV ne so a, wɔn ɛna bea TV ne so no, Mesut Ozil kyɛ sɛ masa nyansa nketewa koraa. Because of politics ne nti ana? Ɔsɛ after football no, ɛwɔ sɛ obiara wɔ the life after football. Eti wɔn deɛ, ɔpɛ sɛ ɔyɛ pɔte, but politics na wɔde ne ho mu no, ɛwɔ so wɔ gyeme kakra. Eti ɛnɛ mprempren de sei ɛna Mesut Ozil wɔ se teɛ. Abɔdeɛ. Nyasa nketewa koraa. Ɔno na ɔyɛ fiafia de sɛ mea o. Ɛɛ, na wɔn kyɛ da nso. Hey. Wakɔ di training papapapa. Nti Mesut Ozil ɛna ɛbɛyɛ TV nso na ɛ hwan na wɔkae no ɛwɔ saa tɔrɔ mu bɔ boxing? Boxing? Yes. Sɛ the way ɔsi. Wọ́n sɛ ma taxi o. Ma taxi ni Louis. Wohwɛ the way a ɔsi bi agyere mi afa na wohwɛ ne checks ɛne ne shoulder hɔ no. Ɛna six packs nso ayi kama sina baby girls ne pɛ no. Saa. Wayɛ nice. Ɔmo pɛ wei no. Yeah, baby girls ne pɛ sei paa. Oh, okay. Ɛnyɛ asɛ nketewa. Nti Mesut Ozil, for now de sei ne wayɛ, onye nipa ketewa koraa. Wabɔ ahyɛ mu. Wabɔ ahyɛ mu. Wabɔ ahyɛ mu hyehyɛhyehyɛ. paa. Eti wei ɛyɛ kyɛ sɛ aberanteɛ sɛ panin a yɛfɛ Mesut Ozil, former player ɛgyema team a yɛfɛ Arsenal, Samson Werder Bremen, ɛna team a yɛfɛ Real Madrid team no. Ɛnɛ sei ɛna sei sɛ wɔsete a ɛnɛ wɔrehwɛ sɛ wɔn nso ne life after football ɛnneɛma nso bɛtumi ayɛ kama ɛnso dama no. Na ɛnɛ wɔkɔ Turkey man mu hɔ, na ɔkɔ Turkey man mu no, wɔkɔdi ɛyɛ party bi akyi sɛ ɛne saa political party no ɛna ɛwɔ sɛ wɔkɔ na bibia nso tumi yɛ kama. Na ɛne saa party no yɛfɛ no AKP. Na ɛne according to ɛyɛ report a yɛ pa sɛ saa party no kyɛ sɛ nipa a wɔn kɔ di n'akyi, ɔpanin a kyɛ sɛ aberanteɛ yɛfɛ Mesut Ozil kɔ di n'akyi no, kyɛ sɛ ɔyɛ ɔmampɔfo no yɛ dade. Eti Werder Bremen sɛ wɔn nsosɔ saa nneɛma no so. Eti ɛne kyɛ sɛ ne mpanyinfoɔ a anansɛ fom mpɛn so ɔmo asi akan ɛti ɛbɔ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɛyɛ team a yɛfɛ Werder Bremen no, wɔn mo yi aberanteɛ nso den nso team yɛ fim a ɛnya nsa ketewa tɛ no. Ɛyɛ nsɛm kakra efuro pa a yɛ mete wɔn asɛm ɛnso ɛnto dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nketewa koraa. Ɛni bi yɛn kɔ dɔmatere na yɛnyɛ adwuma fɛnfo panin a yɛfɛ Thomas Tuchel nto so. Na ɛne Thomas Tuchel nie, na ɔnsɛ Thomas Tuchel ɛ ɔbɛbɔ adwuma ne ma team a yɛfɛ Chelsea team nie papa na nyansa nketewa koraa. Ɛnneɛma kɔ yie ɛntɛm ano na ɔnsɛ ofi team a yɛfɛ PSG, Paris Saint Germain. Wɔpɛ Chelsea team no o, ɔpɛ gyegye nkuruwa, wɔpɛ gyi kyɛ sɛ trophy bi sɛ ɛyɛ Champions League nyinaa ɛde ma Chelsea. Wɔkɔ Bayern Munich team no, nneɛma nhyɛ no amfa saa. Ɛne wɔn ɛna coaching ɛyɛ the Three Lions of England a ɛnyɛ nsa kɛtɛkra. Na ɛnɛ yi wɔ international break, na international break yi ɔwɔ adwuma yɛ, ɔwɔ game bɔ against ɛyɛ USA, Canada ɛna Mexico. Ɔwɔ adwuma wɔ so ɔyɛ ɛnso de ma England team no na mepɛ nso team yɛ kama. Na ɛnɛ wɔ se yɛmfa nto dwa sɛ ɛnɛ saa games wɔ nyinaa, sɛ wohwɛ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ England a wɔn performance sɛ wɔso individual performance a ɛwɔ soro, aka team work no sɛdeɛ wɔn nso pɛtɛm aka mu abɔ mu na performance no nso atumi akɔnka sɛ bɛyɛ a Nyame yɛ atoma 2026 World Cup no, ɛno nso ɔman yɛfɛ England nso pɛtɛm. atumi qualify na ɔmo nso atumi akɔ bi. Eti wei ɛyɛ coach a yɛfrɛ Thomas Tuchel, nsɛm kakra wɔde to dwa ayi nta sɛ Nyame yɛ adom a, games a ɛbɔ so no ɛna mete wɔ asɛm ɛnso ntam a ɛwɔ dwumadie so a ɛnya nsa nkɛtakra sɛdeɛ bɛyɛ nneɛma nso bɛtumi akama. Na ɔmo ɛwɔ kurom K na ɔmo ne Serbia, Albania, Latvia ɛna Andorra nyinaa ɛnso wɔ game a wɔn nso bɛtumi abɔ. Eti Thomas Tuchel ɔwɔ adwuma yie papa yɛ a mete wɔn asɛm ɛnso ɛreto dwa ɛwɔ dwumadie so. Eti ɛnti bi yɛntɔ so na yɛnkɔ aberanteɛ a yɛfɛ Bukayo Saka. Na akwadaa yi bo pa akwadaa lansese na Arsenal team no, it was all about Bukayo Saka. Sɛ ɔbɛte sɛ Arsenal ahyɛ gua a, na ɛyɛ Bukayo Saka. Sɛ wote sɛ obi yɛ asese a, na ɛyɛ Bukayo Saka. Na this season isim na sɛ ɛyɛ mpira eti aberanteɛ nya kakra. Na meka sɛ wotie nyinaa, wobɛtumi akɔ Facebook no so, ɛyɛ My Liberty FM on Facebook, My Liberty FM on Facebook. Nti wobɛtumi adɔɔne show no na woso watumi ahwɛ ayɛ ahyɛ na subscribe na comment kama na wosoro kyɛ sɛ nneɛma nso atumi awie pɛɛ na page nso atumi ayɛ kankan na atumi akɔ anim. Yɛnto Bukayo Saka ɛyɛ ne story so. Ɛna report ɔyɛ ba sɛ Arsenalfoɔ sɛ ɔmo ne aberanteɛ no tena ase na kyɛ sɛ contract extension, ɔmo nso atumi atrɛtrɛ mu sɛ Nyame yɛ adom a, 2027 ɛna aberanteɛ fɛ Bukayo Saka ne contract no ɛnso bɛtumi aba na wieɛ. Enti ɛnɛ ɔmo ntwam sɛ wɔbɛtumi atrɛtrɛ ne contract no na ɛnɛma nso atumi ɛkama. Wei ɛyɛ Bukayo Saka, wagye ne kyɛ saa, ɛnyɛ asa keta. Bukayo Saka deɛ, sɛ yɛka so fi England deɛ a, na sɛ ɛtwetwe aso kakra o. Na wohwɛ sɛ braa yi si teɛ na yɛsɛ fi England a, kyɛ sɛ ɛyɛ nsɛm pii ɛfiri nso ase, nanso mfutuo ayɛ homa, ɛnyɛ ansa nketewa. Na yɛnkɔ mpanin a yɛfɛ no ɛyɛ Thibaut Courtois. Na ɛne Courtois a ɔfiri ɛyɛ sɛ mpɛntɔnten no bi yɛntoa so na yɛmfa mfonini ɛntoatoa so ɛ na yɛnkɔ yɛn anim saa. Na ɛnɛ yi ɔpanin a yɛfɛ Thibaut Courtois akwan bɛda goalpost ɛtimatim a yɛfɛ ɛyɛ Chelsea. Na ɛne ɔmo Chelsea no na wotim sa no ɔden ɛfam dɛ ɔkɔ team a yɛfɛ Real Madrid. Enti no wɛto so a na wode baako nso ato so ntɛma me na kyɛ sɛ yɛde nkɔmmɔ ne kama na bibia nso atɛnwi pɛ. Enti ɛnɛ ɔpanin a yɛfɛ kyɛ sɛ Thibaut Courtois nie na ɛnɛ watouch down ɛwɔ airport ɛwɔ ma yɛfɛ Belgium. Na ɛnɛ yi ɔkɔyɛ adwuma ɛntɛmɛ ɛyɛ Belgium national team no na ɛnɛba nso ntɛmɛ yɛ kama. Na ɔfa 2 years nie kyɛ sɛ papa yi ɔnyi adwuma ɛnfama Belgium national team no sɛnsɛ edu baabi na captaincy ayɛ sɛ Black Stars of Ghana nsɛnsɛm no bi na ebi to dwa ɛwɔ ɔman yɛn fɛ ɛyɛ kyɛ sɛ ɔman yɛn fɛ Belgium. Etu 2 good years nie yɛnyɛ panin a yɛfɛ Thibaut Courtois ɛwɔ goal post no ɛnso ɛwɔ ɔman a yɛfɛ ɛyɛ Belgium, sɛnsɛ ɛyɛ coach a ne yɛfɛ Domenico ɛyɛ tɛ Domenico Tedesco na kyɛ sɛ wɔn ɛne yɛ coach dɛntɛn mu a na wɔntɛm sɛ nneɛma ha dwen. Na ɛne ɔmo pam no a wɔn kɔfɔ panin a yɛfɛ Rudi Garcia no ɛne panin yɛfɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Thibaut Courtois sɛ ade no anya afa eti wɔ sɛ mekɔ na mekɔ bɔ adwuma nti ma me national team no na nneɛma nso tumi yɛ kama. Eti ɛne Thibaut Courtois is back a ɛnɛ sa wokɔ mo yɛ a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ ɔma yɛfɛ no ɛyɛ Belgium no amanfoɔ ni agye yie papa. Eti sɛdeɛ nneɛma si kɔ no, wɔn nhwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi akama ɛntɛm mpanin a yɛfɛ Thibaut Courtois ɛne Belgium national team no ɛwɔ international break na nneɛma nso atua wi pɛ. Ɛno ɛyɛ nsɛm kakra yɛ a ɛwɔ dwumadie so. Ɛne awia bɛ yɛnya tena se ɛwɔ dwumadie so a ɛnya sɛ ketakra. Enti ɛdi bi na yɛtoɔ so na yɛde mfoni ɛmpeabea Facebook no so. Enti na mi ka kyerɛ sɛ quick na ɛha ho ɛ wobɛtabli phone na wɔkɔ wɔte sɛ wɔkɔ Facebook no so na woso wɔtumi adɔre hyɛ no sɛnsɛ adena no wɔnte yie papa, ɛnyɛ nsɛ nketakra. Na ɛne deɛ tie nie, aberanteɛ bi si akɛntɛm atim a yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Newcastle United na yɛfrɛ no Dan Burn na wɔnye 32 good years. Afei ɛna ɔpɛni wɔnya call up ɛnso wɔ England national team no. Eti ɛbɔ sa deɛ sɛ yɛdu abanfo so a na yɛaka yɛanom. Nti oldest ɛyɛ England departure sɛ ɛyɛ players a ɔmo nso atumi ati panti ɛwɔ kyɛ sɛ ɛyɛ England ɔmo national team no, na kyɛ sɛ oldest players ɔmo a kyɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo derby ɛnso atɛm the Three Lions of England. Na ɛne senior sɛ panin a yɛfɛ ɛyɛ Kevin Davis, wɔn no kyɛ sɛ wotwe n'adwuma a wɔyɛyɛ na kyɛ sɛ onya 33 good years a on the October 2010 ɛna onya call up no. Kyɛ sɛ onya 32 good years a plus 200 days ɛna onya call up no. Ɛne the oldest players a anaasɛ oldest elite player wɔnya call up ɛwɔ man a yɛfɛ England ɔmo national team no. Na ɛne panin a yɛfɛ Dan Burn abɛtɔ so mmienu. Ɛne wɔnyɛ call up ɛwɔ March ɛyɛ 2025 a wɔnyɛ 32 good years 301 day ɛna mpanin nso ti bi nya. Na wɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ mpanin a yɛfɛ Leon Osman. Wɔn nso onya 31 good years o 181 days a na sɛ ɔno 2012 a ɛna onya call up no nso hɔ. Yà mete wɔn asɛmɛ ntɛm a yɛbɛnyɛ Ricky Lambert. Wɔn nso onya 31 good years no ɛna onya call up the year 2013 nso wɔn mo. Ɔpanin a yɛfɛn Chris Bowen, wɔn nso the year 2001 na kyɛ sɛ onya 31 years ɛna onya call up ɛwɔ the Three Lions of England. Yɛbɛnyɛ mpanin a yɛfɛ Alan Thompson, wɔn nso 30 good years, the year 2004, wɔn nso anya call up no. Eti latest one ɛyɛ aberante a yɛfrɛ Dan Burn yɛ ɛnɛ osi akan ɛntima Newcastle United. Afei ɛna wɔyɛ no first call up ɛwɔ the Three Lions of England. Panin a yɛfrɛ Thomas Tuchel ɛnso timi ato ne nsa ɛde afɛ sɛ wɔn ba na wɔn mpa ntoma na ɛnɛɛma nso timi akama ɛnya sɛ kɛtɛ kora. Ɛni bi yɛtoɔ so, yɛmfa mpiampia so na yɛnku yɛn nim saa. Maame nko panin a kyɛ sɛ yɛfrɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ Virgil van Dijk. Na ɛne sɛ wohwɛ Facebook so a, wei ɛyɛ amanehunu part 1 and 2. Sɛ wohwɛ part 1 a, part 1 no ɛna wɔfa no na ɛyɛ Liverpool team last week no. Wɔn mo no ɛyɛ team a yɛfɛ PSG, Paris Saint Germain. Na Paris Saint Germain team yi, wɔn mo mpɛtwi ma konti yɛ team a yɛfɛ Liverpool fo ɛma wɔn nso yɛ hyɛ ɛma Liverpool fo kasa. Okay, fine, ɛnyɛ twe mo mo yɛn nkɔkye team a yɛfɛ Newcastle United na yɛmfa mpepa yɛn ni ne so. Na ɔmo kɔ yi a ɔmo kasa, ɔmo kɔto mmire, wɔn kɔ wɔwɔ kyɛsɛ akyerɛ bere kyɛsɛ nanka ne mpramire ɛna egu kyɛsɛ abena sɛ ɔmo kyɛsɛ ɔmo mpɛgye mpɛgye ɔmo ti eti ɛnyɛ bɛtɛnsaa. Eti ɔmo kɔ n'ano wɔ den ɛma Newcastle United ɛnso ɛte maa mo ɔtɔ wɔtɔ two goals a ɛno nso Carabao Cup no, ɛno nso ɔmo ntumi ante. N'ano ɛna Captain Fantastic eti edimi fa picture baako no ma mi na yɛnti ɔpanin a yɛfɛ Virgil van Dijk kankama. Ɛnɛ wɔsi yɛmfa nto dwa sɛ Nyame yɛ dom, ɔmo kɔ international break. Eti captain sɛ ɛnɛ team no kyɛ sɛ bɛyi bɛti obiara ɛnso ɛkɔ international break no, wɔmfa nhyɛ team sɛ ɛnɛ sɛ yɛbɛ back to Premier League na kyɛ sɛ wɔn bɛyɛ ntwamaden akɔ nkɔden ne team a yɛfɛ Liverpool team no ɛnso spirit ɔmo ne start na kyɛ sɛ ɛnso atumi ɛtɔ so na season no ɛnso atumi ayɛ kama. Etiwe ɛyɛ Captain Fantastic, ɛyɛ VVD, Virgil van Dijk. Nsɛm kakra wɔde nto ɛyɛ teammate n'anim ɛna mete wɔn asɛm ɛnso ɛɛto twa ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ sɛ ketekra. Fa Kylian Mbappe ma me na mindi minti nkɔmɔ kakra ɛwɔ Kylian Mbappe na Lonsky. Ɛnɛ Kylian Mbappe wɔ sika gye ɛnyɛ nsɛn ketewa koraa. Ɔwɔ €55 million bi ɛgye ɛde fɛ panin a yɛfɛ Nasser Al Khalifa. Wɔn ɔyɛ panyin paa ɛtɛmɛtɛm a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ PSG. Ok, ɔmo nya ntua sika no ma no? Ɔmo nya ntua. Hey. €55 million. Ɔpɔn sika wo nyinaa ɔyɛ saa de ne ka. Ah. Ne sika wɔ kam. Yes. A ɔdan ka. Ɔdan ka hyehyɛhyehyɛ. Wow, Mbappe. Eti wotwa Facebook nso a Oh, Wɔne okay. sikani na gyina hɔ no. Oh, osikani belebele. Yes, sikani belebele. Sika bɔn ne ho. Yes. Sika bɔn ɔte. Eti deɛ nti a Ɛhɛn. Mbappe ɛgye ne sika no. Wɔsi dabi, papa yi wɔ sika sene me. Ah, okay. Wɔte aseɛ. Okay. Ma mate n'ase. Wɔsi Nasser Al Khalifa. Ɔwɔ sika sene Ɛwɔ no. sika sene no. Eti yɛn sɛ wɔn ne sika ka Nasser Al Khalifa hɔ. Oh, okay. Wɔso wɔgye n'adeɛ. Ɔde kyɛ na ɛnyɛ yie. Wɔde kyɛ na ɛnyɛ yie. Nti wɔsɛ ɔgye Wɔso n'adeɛ. wɔgye n'adeɛ. Ei. Eti Na sɛ Nasser. ɔkɔ Madrid nso no, PSG nya mfasoɔ bi amfiri no so. Oh, ɛndeɛ sɛndeɛ saa ɔbɔ obìnrin yi a, ɛyɛ saa na ɛteɛ, sika na ɛba. Nti wɔde kyɛ nyɛ yie. Dabi, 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 ee, €55 million. Nti Mbappe dan ka. Mbappe dan ka de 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 de. Okay, o de yɛn hwɛ sɛ yɛde yɛ bɛtua ma. Yɛ wɔsɔ mu tua. Sɛ kóòtù a ɔda sɛ wɔsɛ Nasser Al Khalifa etua sika de ma aberanteɛ fɛn Kylian Mbappe. Ɔpanyin no o ntua, ɔwɔ sika. Ɛwɔ, yes, ɔwɔ sika. Ɔwɔ sika Ɔwɔ nti paa. wɔsɛ otua. Ɛka deɛ ɔde obi a na Yes, watua na ma watua. no. Na obi de o kaa na. Me obi a ne me ka. Yɛn kɔ yɛn nimu. Na obi a ne me ka. Eti Nasser Al Khalifa, sikani belebele, wɔne ɛyɛ Kylian Mbappe na bia TV no so no, na ɛnɛ Mbappe sɛ yɛmfa nto dwa sɛ ɔpɛn sɛ ɛnɛ ɔpanin a yɛfɛ Nasser Al Khalifa ntua ne sika no mfa ma no. Wɔse baabi a ɔbɛhyɛ no bia, why not? Wɔse wɔbɛkyɛ nsan sɛ wɔno ɛnam ɔno so ɛnam no bɛyɛ nipa sɛ time a na wɔsi aka ntima tim a yɛfɛ no ɛyɛ sɛmo no akɔ no, na kyɛ sɛ ɔmo nhyɛ da anim no saa. Enti ɔba tim a ɛfɛ pie kyerɛ hɔ, ɛna amanfo ani ba ɔno abɔnte a yɛfɛ no Kylian Mbappe. Enti dam bia ɔhyɛ no bɔntwo bɔntwoɔ ne adade, wɔbɛsɛ nso atumi ato no salam alaikum sɛ bibia nso atumi akama. Enti Kylian Mbappe wɔne Nasser Al Khalifa ɛna wotwɛ no nso wɔ TV no so no, ɛnyɛ nsɛ ketewa koraa. Enti ɛdi bi fa Sadio Mane ɛna waforo to so ma me na ɛnɛ Lɔski asɛm no ɔden sɛ wohwɛ TV no so a, ayɛ sɛ black and white ɛne ɛyɛ colours TV ɛna ɛda so no. Sɛ ɔbaa no yɛ kɔkɔɔ. Ɛna bɛrima yɛ blackie. Blackie Joe. Yeah, blackie Joe. Blackie Joe wei de yɛdie no bia. Ɛnti o sɛ na meka kyerɛ wo sɛ nyame yɛ dom, ɔmanya kyɛ sɛ akwadaa fɛfɛɛfɛ bi. Oh, wanya wo. Yɛ wɔnya wo. Oh, yɛde Oh, nyame wɔnya ase. wo na ɛno na ɔmo die no. Akwadaa fɛ Animata. Animata. Yes. Nkramodi anaa? Yɛ nkramodi. Oh, Animata. Animata. Hey. Eti wei anyɛ tue de yɛ ta. Yɛ sɛ wɔ sam, yɛwɔ samata, samata wɔ hɔ. Samata. Eti wei si Animata. Animata. Sɛ mo de ada sɛ bɛyɛ ta anaasɛ bɛyɛ tu. Ɛyɛ anyɛ ta, bɛyɛ tu. Okay, nti wei ne yɛ ta. Okay, Animata. Animata no. Okay. Eti ɛnɛ diri deɛ ɔmo se. Na akora wanya hu no. Akwadaa no deɛ. Ɔsɛ anaasɛ ɔsɛ Akwadaa no nini? deɛ, ɔsɛ nini. Broni. Yes, onim no ɔkɔ sɛne se deɛ ayɛ ntwema no koraa, ɔsan so yɛ ɔbaa ɛwɔ sɛ ɔsɛne, ɔsɛ ɔtumi sɛne se na yɛ bia nso tumi yɛ. Nti wei de wanyɛ blackie. Dabi, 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 dabi. Eti ɔmo na bia TV no so. Oh, okay. Okay, ɔbaa no yɛ kama paa. Mrs Money. Ɔbaa no yɛ kama Ɛnyɛ paa. asɛ ketewa. Deɛ na ɔde deɛ ɔmo de hyɛ ɔmo nsa ne ɔmo nan ho ɛyɛ na ɛyɛ dɛ. Ɛno yɛ lele. Ɛne ne kyerɛ sɛ ɔbɛware anaa? Oh, ɛno ara ne f like. Ɛ for life. For life. Oh, okay. But Mi sɛ bia ehyo ɛkyerɛ sɛ bibi. Wohyia kramoni ba a wɔde afa ne nan ho a, na ɛkyerɛ sɛ waware. Oh, okay. Sɛ wɔ ne nan ho deɛ a, wɔware. Ne nsa ho deɛ na kyerɛ Ne sɛ ɔda nsa ho hɔ deɛ kwa. for life, yeah. Oh, okay. Wakyerɛ mu yie. Yes, saa na ɛteɛ. Nti hu a no ahwɛ nan ho. Mate. Kɔhwɛ nsa ho a, wabɛ mistake. Okay, yɛbɛta ahwɛ nan ho paa. Yes, ahwɛ nan ho. Eti deɛ kyerɛ nkyɛn bi bɛsi fam na kyɛ sɛ mpapamufoɔ no nso atumi atoa so. Eti Sadio Mane wɔne ne wife no ɛna bia TV ne so, Mrs Money a ɛnya nsa nketewa kɔ akwadaa no. Ɛnɛ yi ɔmo sɛ obi ahyia akwadaa no a yɛfɛ Animata. Eti nya nsa ketewa koraa, Aisha Tamba. Eti ɔba no nso yɛfɛ no Aisha Tamba, ɛna kyɛ sɛ ne ba no nso yɛfɛ no ɛyɛ te sɛ Animata Money. Eti deɛ teɛ nso no, Sadio Mane wɔn nso no deɛ kɛfɛ paa mete wasa no nso ɛretotwa ɛwɔ dwumadie so, anya nsa ketewa koraa. Ntb fa stadium no to so na yɛnti nkɔmmɔ ɛnkyɛ bi mpa bɛsi fam ne mpampa mu fo sɛ bugase kye sɛ research ne se kɔ so no, ɛnɛ nyansa nketewa na ɛne nyame yi ntɛm a. Ɛyɛ 2030 World Cup nso bɛtumi yɛ totwa na na stadium no bi nso ɛpropose sɛ ɛnɛ final wɔn nso bɛtumi ahosto na ɛnɛ yɛ nya te sɛ Riyadh Air Metropolitano ɛno ɛyɛ team a yɛfɛ Atletico Madrid wɔn stadium ɛno no na ɛnɛ wɔn si yɛn mfa nto dwa sɛ ɔkyɛ sɛ wɔn withdraw from that ɛyɛ bid no. Eti wɔn nkɔ pɛ stadium foforɔ na kyɛ sɛ nneɛma nso tumi yɛ kama sɛn sɛ wɔn stadium no ɛnkyɛ wɔn nso bɛtumi ahwɛ sɛ wɔn bɛtumi ne ɛyɛ kyɛ sɛ more than once nso bi nso tumi ato so sɛ nti ɛnkyɛ na amanfo ɛyɛ renovation ne adade. Eti team a yɛfɛ no Atletico Madrid ne sɛ Metropolitano wɔn nso tumi withdraw. Ɛno ɛyɛ nsɛm kakra efiri pa mete wɔn asa no ɛnso ɛnto dwa ɛwɔ dwumadie so a ɛnya sɛ ketakra ɛdi bi yɛn hwɛ mmaa no deɛ no ɛ maame yɛ mmaa nsɛm kakra. Eti wei mmaa nsɛm na meyɛ na deɛ nti a meyɛ mmaa nsɛm sɛ wei ɛyɛ women ɛyɛ UEFA Champions League quarter final stage ɛna ɛnɛ akɔto na wei ni mmaa na ɛbɔ. Eti mmaa nsɛm kakra ɛna meyɛ. Eti sei ɛna quarter final stage no ɛwɔ UEFA Champions League women side na ɛsɛ na ɛnɛ ɛnwanwa paa. Real Madrid, sɛ wokɔ mmarima no fam a, Real Madrid bɛhyɛ team a yɛfɛ Arsenal ɛwɔ UEFA Champions League no ɛyɛ quarter final. Ɛnɛ sɛ wokɔ mmaa no side a, ɛno nso team a yɛfɛ Arsenal ɛsan nso kɔhyɛ team a yɛfɛ Real Madrid ɛnso quarter final. Bayern Munich team no ɛbɛhyia Lyon. Mmaa no side a, yɛbɛnya Wolfsburg wɔn ne FC Barcelona wɔn mmaa no nso bɛtumi abɔne na Man City fo mmaa no ɛbɛhyia team a yɛfɛ Chelsea mmaa no ɛwɔ quarter final ɛwɔ UEFA Champions League no hɛ. Na Chelsea fo mmaa no bɔɔl ɛnyɛ nsɛnketewa kasa nkwata no mmaa no kyɛ sɛ ɔmo fɛfɛfɛfɛ mɛ sɛ ɔmo ti bɔ a na aberanteɛ fɛ no James ne sister no ee wate bɔɔl dandan ho ɛnyɛ nsɛnketewa koraa. Eti wei ɛyɛ UEFA Champions League quarter final stage ɛwɔ mmaa no fam no ɛna megyama ɛwɔ dwumadie so a ɛnyɛ nsɛnketewa na wote paake ne to so. Eti panin yɛ kɔ ntɛntɛm so na dwumadie no nso tam yi pɛ. Nyame yɛ ntoma Thursday game bi ɛbɛtumi ato dwa. Ɛyɛ Italy wɔn ne Germany ɛna ɛtumi bɔne ɛwɔ Milan na ɛna panin a yɛfrɛ Francio Letezia ɛna ɔyɛ wurafrɛ pagya mfifi na wɔtumi ato ayɛm na ofuraman a yɛfrɛ France ɛkyɛ no ɛnso ɛyɛ sɛ coach anaasɛ wurafrɛ a Nyame yɛ atoma ntaw pɔte kwanka no wɔn nso pɛtumi ato ayɛm na nneɛma nso atumi ɛkama. Ɛnti panin yɛ sesa no na yɛde tototo so na ntɛmi bɛsi fam ti na sɛ mebɔ ntɛwtɛw saa na nneɛma nso atumi ɛkama. Na ɛnɛ dɛm ti menim sɛ menyi o sɛ ɛma menyi di o na anything can happen san sɛ it is possible. Na ɛnɛ report a ɛba sɛ ɔpanin yɛ fɛ sa ɔpanin a yɛfɛ Mohammed Salah, Nyame yɛ adum a, ending of the season ɛna ne contract no nso mpo na wieɛ. Na ɛnɛ report a ɛba sɛ ɛnɛ ɔnsɛ wɔgye €50 million na ɛnɛ report a ɛba sɛ kyɛ sɛ ɛyɛ ɔpɛtɔ onya team a yɛfɛ FC Barca ɔbɛbɔ. Eti Deco aka kyerɛ sɛ ɔbɛbɔ tie a ɛnɛ tɛ sɛ ɔnyɛ pay cut wɔn tiri sika no so na ɛba sɛ ɔbɛtumi anya akwanya abɛsi akan ntɛmɔ team a yɛfɛ FC Barca. Ne mmom no Saudifo no ne bɛgye a bɛgye no ɛnyɛ sɛ ketewa. Saudifo deɛ wɔn si sika na wɔgye no wɔn nso bɛtumi ayɛ times two na ebi bɛn nso tumi kama ɛna Barca wɔn nso bɛbɔ gye a ɛna ɛte sika so. Ɛkyɛ no ɛyɛ nsɛm kakra efiri pa mɛte wɔn asɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ ntoma deɛ nso nti falaso nto so. Lɔski wei ɛyɛ Jules Kounde hwɛ TV nso ma mi dressing man. Ɔno deɛ ne dressing deɛ meta ne bugadi ne ho nkɔmmɔ paa. Asɛm deɛ papapapapapapa Jules Kounde ɔkɔ piem ɛwɔ France. Otumi hyɛ maata nyinaa. Ah, maata. Wɔkɔhyɛ a yɛbɛka sɛ wɔkɔyɛ kolo dressing. Oh yeah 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 yeah. Ba ɔno kɔhyɛ a wɔn sɛ yɛ fashion. Ɔno ne dress ne deɛ wɔwɔ mpaboa ahodoɔ wɔ ntaadeɛ ahodoɔ kyɛ sɛ menim ebi ɔkɔfa ne dress ne firi. Asɛm ne ehu Jules Kounde dress a wɔbɛyɛ no asɛm ne asɛm no ɔden. Wei sɛ yɛ suit o sɛ ɛyɛ polover sɛ yɛ dɛ yɛ ohu o. Dress wei de ano ɔden. Ano ɔden. Ano ɔden. Ano ɔden paa. Eti wakɔ touch down. Ɛwɔ France national team camp a. Wɔn nso ɛkɔ so sɛ international break no. Nneɛma nso bɛtumi ɛkama ba Barca sɔm ne bɛtena ase. Na contract extension. Na watrɛtrɛ no ahyɛ mu. Yɛ ɔmo nso watumi atrɛtrɛ. Ne contract no yɛ aso. Ya. San sɛ aberanteɛ no ho hia paa. Sɛ aborɔfo no deɛ ɔmo ntena hɔ ama no nso de sɛ Ghana. Yɛ deɛ no. The moment a. Yɛ Premier League deɛ ɔtena hɔ na aso na afei na ohu abɛk. Na ayɛ abɛk. Player na nsɛn deɛ na ɔhu sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni. Saa na yɛ deɛ. But dress wei deɛ asɛ yie o. Ɛɛ wei deɛ yɛ combination ne yɛ wohwɛ ne kyɛ ne ne. Yɛ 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 yɛ. Ne top ne ɛda hɔ na ɛyɛ. Ɛyɛ kama paa. Ɛyɛ paa na shoe no me deɛ ne bia gringo. Ah gringo shoe. Ɛyɛ kama paa. Sɛ wawie ɔho. Wo shoe ni bi no no. Ɛɛ gringo shoe. Ɛɛ mewɔ baako bi ba mede tɛ mewɔ store bi mede tɛ nti. Santiago no. Ɛɛ sɛ no mi ɛɛ crepe diata. Ah yeah yeah yeah. Ha na ofi Senegal wei de azɔkɔ de ato so de ama me nfa nwie wɔn na ɛda so no na ne wife sɛ sɛde wɔsi awu ama diata no. Dada ho ɔfɛ no. Dada ho ɔfɛ. Ɛnyɛ asɛ nketewa mm, koraa. Ɔyɛ nice paa. Na ne wife nso wɔsi ɛ wɔsi wɔnya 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 aberante wi a nkɔkɔda ahini nkɔfa he. Ɛyɛ sika. So kɔfa he. Sika na ɔsan so nom ahaban haban. Saa. Ti ama ne sisi ma yɛ den paa nyɛ saa nka ɔba yɛ bɛyɛ den sɛ ɔbɛtwe ama no. Ɛyɛ sika ɛna sisim den so ka ho. Sika ne sisim den. Oh yeah. Creepy theater. Oh yeah. But ɔyɛ nice. Ɔyɛ nice. Ɔyɛ nice guy. Dada ho ɔfɛ. Dada ho ɔfɛ. Mm. Bɛma mi nfa nsɛm ntra so. Meda ase. Okay, uh, yɛbɛde wase pii. Prof na yɛte ne nka manfo kuro se nsɛm na wɔayɛ ho adwuma ɛde ama yɛ deɛ ka no ɛyɛ mpaapaa mu Bugatti atena ase san so ɛna sports MP ɔno nso atena ase ma menkɔ na menkɔbisa sɛ sɛi ɛna ɔma pɔm de te hefa na ɛnɛ nkɔmmɔdie no ɔmudi ɔmu deɛ no ɛnso ɛde afa Champion Man Bugatti. Yeah, Losky man. Bɛma good afternoon. Afternoon, chairman. Sɛ biribi abɔkɔ deɛ yi. Yes, okay, sɛ na domini ahoɔden wɔ paa. Yɛde ɔbɔ adeɛ asɛ na yɛ Tuesday. Yeah, kakra kakra. Wotumi kɔ market. Yeah, ɔde tua me kɔ kɔhwɛ nneɛma kakra. Oh, okay. Eh, ɛgya. Yɛankɔ ɛnyɛ yie. Mm. Na ɔtwe mu na ɛwɔ mu baako pɛ. Oh, yeah. Nti ɔsɛ ɛkɔtu mpasa na ɛkɔhwɛ mu kakra. Saa na ɛteɛ. Nti ɛkɔ aba. Okay. Ɛbɔne bi ani hɔ. Okay. Wokɔ na wokɔgye watch ɛbɔ yɛ anaa? Oh, watch yi deɛ eh, ya metɔ fi Kumasi na ɛbaeɛ. Ɛnɛ na mesɛ mede pie kakra. Oh, okay. Eh, okay. Sɛ wohwɛ blinki kakra. Mm, wei wei deɛ wotumi sɛ yɛde blɛ o. Eh, dabi dabi mekɔtɔ. Wofi yɛde blɛ o. Dabi yɛmfa mmerɛ me. Eh. Mekɔtɔ. Ɛyɛ expensive. Saa. Sɛ oh, me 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 sɛ bi yɛde brɛ o. Oh, dabi yɛmfa mmerɛ me. Wei deɛ mekɔtɔ. Sɛ mo mo wɔ links o. Ah, meyɛ links deɛ but wei deɛ mewura boutique ana no ɔden. Saa. Sɛ wanka sɛ wonyi nipa ketewa. Ɛgya bɛɛ de dɛn. Wo nneɛma bɔ ɔden. Nti na menam na mehyia baabi ayɛ den sɛ mɛtumi atɔ bi ama wo. Ya ya bɛ woyɛ atɔ. Because wo nneɛma bɔ ɔden nti no ebi a metɔ ba a na wankɔ gyina yɛ meka. Nam dodoɔ nhyɛ da nsɛe nkwan wobɛtumi de aba nsɛe hwee ne nyinaa yɛ ne nyinaa yɛ paa ɛnna yɛbɛdi nkɔmmɔ afa yi yeah lɔski ma yɛbɛdi nkɔmmɔ paa ne mpɛ sɛ yɛtiefoɔ tie nkɔmmɔ twitwi yie okay lɔski sɛ wokɔ the Spanish La Liga no mu a mm-hmm. top scorers no ɛyɛ Robert Lewandowski okay ɛna afei Kylian Mbappe lɛtɛ mu mmienu ɛna ɛrepere na sɛnti ama amanfoɔ de bi eti wɔn ho pii ne ne sɛ mhm. Barcelona player ɛtɔpe the top scoring chart no okay. saa nso na Real Madrid the same thing okay. wohwɛ La Liga table no a ɛyɛ Barcelona Real Madrid ɔte ase yes. nti obi benya nka top scorer no nyɛ Lewandowski na Barca nso nye dabi top scorer deɛ Mbappe na nka Madrid nye mm, ta yɛ debate yie pàtó ebi di mu nkɔmɔ kakra lɔsiki wate ase deɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi deɛ ɔbɛgye de la de pichichi no na mi adum asisi kɔ da wie ɛdɛ yɛwɔ nkɔmɔ pii na di lɔsiki ma yɛbɛdi nkɔmɔ Bugatti no no ɛna ɔte ne nka no nti yɛbɛkɔ no afei ɔno nso asaa de yɛwurawura mu na baabi a wɔde nkɔmɔ no afa no ɔsan so de yɛakɔ anim bebree ma menkɔ sports mp hɔ sports mp good afternoon yeah, Lɔsiki. chairman sɛ biribi abɔkɔ deɛ yi Nyame adom kakrankra. Mm, yɛde ɔbɔ adeɛ ase paa sports mp momfa no nto soma meɛ na ɛnɛ deɛ bɔs awɛle ho sɛ dɛfɛ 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 ɛnyɛ Oh, asɛm ketewa wei meyɛ no koraa ndra. o saa Ndra, o one ne nnura mfa m'ani so saa Sɛ mankyɛke wei no ɛ- ɛyɛ na ɔwɔ meaning no okay but ɛyɛ na nkurɔfoɔ nte aseɛ. Ɛ, ɔwɔ artificial meaning na ɔwɔ natural meaning. Okay. Sakola no eh, yɛn bɔ no kɛkɛ. Ah, wo deɛ no yɛ sakola ahun. Sakola na oh, mebɔ yɛ. okay, Eh. okay. Sɛ wohu yɛ me a mebɔ di na akyerɛ yɛ Oh, okay. sakola. Okay. Sɛ me maa mo di, ba wɔn na wɔka sɛ Eh, yɛ sakola, sakola. sakola ho asɛm ana Nti woka. wawɛle ho. Ɛhɛn. Sɛ wo deɛ ɛyi wɔn anaasɛ blade. Eh, we maama ɔmo anfa blade anka. Machine a wei yɛ first coat. Okay. Asɛ woyɛ car kwan no first coat no no. Na second coat no baa nkyɛ bɛte gya paa. Na deɛ ɛteɛ no sɛ eh, Okay. wei no lɔske ɛho hia. Ɛhu sɛ naturally obi wɔ hɔ a eh, ne ti no nhwi no ankasa ɛrekɔ naturally. Okay. Nti saa nkurɔfoɔ no ɛyɛ ɔmo pasakola. Na kyerɛ sɛ ɛne ti no nyinaa afa. Okay. Ɛna mɛmɛ deɛ no nhwene nkɔɔyɛ, but sakola no wobɔ a, in fact, mframa tumi fa wo tiri ho. Nti ɛyɛ a yɛn a pressure bebree wɔ yɛ so no, yɛn sɛ pressure sɛ yɛre pressure o, but wotum sɛ abrabɔ no emu ayɛ style kakra. Ɔsɛ onya nkuto si hɔ, wato bi ɛbɛ asi saa hɔ. Na mframa tumi bɔ wo tiri ho. Tonti ɛyɛ nkuto ɛyɛ na wode bi afa ho saa. Ɛna wo sika Ewia sɔ no so bɔ na ɛbɛboa sɛ wo. wobɔ sakola ɛboɔ because ti a buga etwa yi ɛne wo die sɛ mɛmɛ ntumi ntwa. Yɛ ayere so a 2 weeks ɛsɛ wosan kɔ ma ɔmo twa o, ɛsi aso no boa yɛ di sɛ wehu 20 Wompɛ wo ho asɛm. 25 na adeɛ wobɔ ne sɛ di a Ɛnti na wawale ho no. Ɛyɛ chance efu. Okay, yɛ deɛ yɛ ne se yɛ ɛmoa yɛ yi ɛna wobɛdi nkɔmɔ afa han. Liverpool fo hia rest. In fact, I surprise obiara sɛ team of the season no ɛ call for rest sɛ ɔmo ɛkɔ ba after international break no. Ɔmo bɛ regrouping. In fact, yɛ regrouping na ɔmo ɛyɛ team no deɛ, ɔmo ɛyɛ regrouping no dada, but ɔmo abrɛ. So Liverpool foɔ ɛpɛ rest, and if a team like Liverpool foɔ pɛ rest, ɔmo aka no deɛ, deɛ na yɛbɛka afɔ ɔmo so yɛbɔ wuro mu kakra. Na Kylian Mbappe a sika nipa a ɛwɔ asase so ɛsan gye ne ka, in fact, ɛɛ ɛtwitwa so kakra, but wohwɛ deɛ ɛkɔɔ so between Mbappe and PSG a, I think sɛ ɛka wei na ɛsɛ nkɔfoɔ ɛte aseɛ nso ɔno so yɛbɛka ho asɛm kakra. Okay, Sports MP no mɛba ma yɛde mu nkɔmmɔ yie paa na ma memfa sema no bɛyɛ 3 nyɛ adeɛ sisi amla na haban haban hɛba mehyɛ aduro ne wɔ dwaman so na Nyame so nokuro ni aduro wei ɛno a na yɛ nyinaa yɛ nom sɛ wote sɛ yɛbɔ haban haban a na watum mirika akɔpɛ wo deɛ, ɛsiane sɛ boa ɛma yɛ nipadua no ɛsi pi ɛsi ta. Na mepatɔ wa lose appetite, wontumi ne yie, ɔbaa no yɛ aduane asi hɔ, wode nsa wo mu a na yɛyi aduane no akɔto agu. Mepatɔ bɛrima anaasɛ ɔbaa wobɛhia aduro a yɛfrɛ no sɛ haban haban. Ɛba no sɛ mpɔm agorɔ ɔnya adeɛ anaasɛ mepatɔ wo deɛ no ɛyɛ menstrual pains anaasɛ menstrual disorder, ɛyɛ osisi na ɛyɛ ɔyɛ a, aduro wei ɛna mekamfo de ama wo. Na mepatɔ wo deɛ no sɛ wobɛkɔ drugstore, pharmacy na wakɔ akyɛ wo deɛ dwena so sɛ deɛ wonya de wɔne akyerɛ mu wɔ Philomena Fosia ɛyɛ chemical, wɔn nsa bɛtumi aka bi. Esther Ata Malt Herbal, wɔn mu nyinaa ɛretɔn bi ɛde ama wo. Na mepatɔ yɛ ɔsofoɔ ɛnkɔ Gye Mensa drugstore na yɛnkɔgye deɛ yɛne ɛwɔ Kumase no ɛyɛ Misty Herbal, Dani Herbal nama no yɛ 0242 77 anaasɛ 0242 anaa 0248 rider, yes, 0248 27 77 08. Na mepatɔ wo nso no woatumi afrɛ. Na Best Way ɛde Best Way Mega Money Hwi promo naba ɛhɔ, ɛna mmerantewa ne mmabaawa yɛdi sika no ɛnso ɛfiri. Nti mepatɔ wote me nka wie na sɛ wobɛdi sika deɛ a, ɛyɛ Best Way. Na adeɛ baako ne sɛ wɔn de 1000 ɛyɛ money aba, ɛyɛ jackpot, sika no mu odu. Mepatɔ wotwa bet a na wode nyansa ne adwene nso atumi ato na biribiaa nso ayɛ kamakama. Active Point Dental Clinic, ɛba ne sɛ wo se no yɛni nini, yɛnsiesie wo se nso mfama wo sɛnea ɛbɛyɛ a wokɔ bɛdwa mu anaasɛ asɛm no asura wobɛtumi asere bi di a, mepatɔ ɛyɛ Active Point. Wɔn mo ɛna ɛdi ɛse ne ni nso atumi adi ama yɛ wo se no sɛ yɛ ntokuro ntokuro, wo se ne baako atu anaasɛ wo se no wonhu ne kalaban a, mebakyɛfoɔ ho bɔ mu na yɛnsiesie wo se no nso ma wo. Dwenanse ɛna mbutuo Nana Dick Filling Station, mebakyɛw hɔ ne yɛbutu ɛbɔ adwuma no nyinaa. 0554 57 17 ɛyɛ 79. Na mepakyɛw nso no wɔatumi afrɛ Divine Hope Herbal Center ɛde ɔtwea herbal powder duro no aba. Mepakyɛw sisi ɛna ɛyɛ woyɛ a wobɛhia saa duro. Woyɛ ɔbaa, bɛrima, mepakyɛw nom mmienu ano no. Na mepakyɛ bɔ ne sɛ wodeɛ no ɛyɛ koko anaasɛ blood pressure, mepakyɛ mpɔm agorɔ, bɛrima ɔnya adeɛ ɔtoto paapaa so anaasɛ sɛm toɔ ɛna ayɛ wo da a, wobɛhia bi. Na mepakyɛ ho nsuo na agyene anaasɛ mepakyɛ stomach ulcer, ɛmaa no a yɛmfikyi kɔ nsisi so a yɛde ɛyɛ calendar no, bɔ mmɔden sɛ onsa nso ɛbɛtumi aka bi. Yɛnkɔ ɛyɛ Philomena Fosia hɔ na yɛnkɔgye bi. Esther Arthur, Mɛle Aka ɛna Kofi Aboagye, ɔmo mepakyɛw na ma ɔfrɛ no ɛyɛ 0248 58 46 87. Na mepatɔ nso no wɔatumi afrɛ Sunshine Laundry ɛyɛ cleaning and services, ɛna mekamfo ma so yɛ deɛ ma ntadeɛ no a yɛ fi no, mepatɔ wɔn na ɛgye na wɔn asi ne kamakama ɛnso atumi deɛ ma yɛ ɔkɔbɔ boɔ anaasɛ ɔkɔgye aboɔ mɔm bamboo. Mepatɔ wɔn aso yɛ ɛna dwumadie no ɛreka so. Na mepatɔ dwoda tu ɛyɛ memleda, wɔbɛtumi afrɛ ɔ 0540 62. 99 37 na mepatwɔ wo nso no woatumi afrɛ. Ɛnkyɛ mekɔ no abadwafoɔ no wɔn nso ahwɛ nsɛm no mu ɛde ama me deɛ a. Na Big Family Enterprise abusua wei ɛso paa, wɔn ɛna aka mu ho abom a wɔn ɛde mepatwɔ home appliances ahodoɔ anaasɛ electronics ho nneɛma bɛbɔ adan mu ɛwɔ yɛw so ɛne ne mpata mu. Na mepatwɔ fridge, television, air condition ɛne nneɛma aka nyinaa, wɔn deɛ ne boɛfo ɛda fam bɛkɔ sɛ pimfo bi nanteɛ no. Nama no yɛ 0243 92 03 71 na mepatwɔ wo nso no wɔatumi afrɛ. Yasin Herbal Center nduro no, Yasin Mehyia ɛwɔ twama nso ɛno a ɛna obiara gye atom na ɛyɛ typhoid a bobo bi, menstrual pains a ɛbɛtumi aboa wɔatu aseɛ ɛnso ɛte ama wo. Na Yasin Natural Capsules ɛyɛ mmarima yɛdeɛ, bɛrima ɛba ne sɛ mpɛm agorɔ no wobɛbɔ adwuma, abɔ adwuma, abɔ adwuma, ɛyɛ waist pains ho adwuma, wo ho nsuo na agyene ɛmfa ɛba ma fie a, mebatwɔ bɔ mmɔden sɛ aduro wei wo nsa bɛtumi aka bi. Phyto Capsules ɛno nso ɛtu gono, syphilis ɛne candidiasis ne nyinaa. White no ɛma no ɛsiesie ahemfie wɔ ɛma wo deɛ no ɛyɛ korɔgyen ɛde sɛ adukurom nsuo hɔ yɛ tight ɛde sɛ mepatwɔ Asante akye mɛnkɛne no na biribia yɛ kamakama. Na co capsules no ɛnso bɛtumi ayɛ waist pains ho adwuma. Mebakyɛ yam tim ɛna aba wo so a, mebakyɛ yɛ koko frɛ 0244 72 35 41 na mepakyɛ nso woatumi afrɛ. Na Frontline Laundry and Cleaning Services, ɛba ne sɛ ntade fi, bedsheet, bed plate anaasɛ blanket ahodoɔ nyinaa, ɔmo ɛna ɛgye brɛ de brɛ ato brɛ so ɛsi ne kamakama ɛnso ɛtumi de ama wo. Na o car seat na yɛ fi a, wɔn di ho dwuma ɛnso ɛde ama. Na mepatɔ deɛ no ɛyɛ stuffing chair, ɛno nso wɔn horo ɛwɔ mu aso. Ɛyɛ wɔasi fie no awie, office no wɔyɛ biribia complete a, mepatɔ wɔn bɛhoro na biribia nso no ayɛ kamakama paa. Na sɛ hwehwɛ nso mpoma ɛna wɔn dwumadi no ɛkɔ so Baseline anaasɛ beebi a pharmacy no wɔ na Baseline Pharmacy no, mebakyɛ saa dan no mu ɛna yɛbutu yɛbɔ adwuma. Yɛne Mpomam Church of Pentecost ɛna ɛdi anim hwɛ. Ɛyɛ 0242 12 34 32 na mepatwɔ nso wɔatumi afrɛ. Ma menkɔ no afei ɛberɛ ni ni abadwafoɔ no atena ase no mpaapɛm no ɔmomfa yɛn nwuram Champion Man Bogatti. Yeah, let's keep on. Yɛn nwuram yi. Yeah, yɛmmɔ nkɔmmɔ. Okay. Losky, te sɛ wokɔ baabiaa, especially yɛne a yɛfollow La Liga leagues no, wotumi sɛ anibere aba yie. Ɛne bere wɔ mu paa. Yes, wokɔ baabi a ɛhwɛ bɔɔl, amanfoɔ debate sɛ afei hwan na ɛbɛgye de Pichichi. Losky, na yɛka about the Pichichi a, ɛte sɛ deɛ ɛyɛ Spanish word, but borɔfo mu deɛ ɛyɛ top scorers. Ah, obi a wahyɛ Anaasɛ mu goal key. ɔpae ntena. Yes, na Losky, ɔpanin baako ɔde ne bɛto Facebook na yɛtiefoɔ no ahwɛfoɔ abɛhwɛ no kakra ma yɛne a yɛfrɛ no Rafael mepatɔ mo ma Yes. Facebook My Liberty FM, wodeɛ no sɛ wohyɛ na wo like fa wo comment no bra na yɛnkenkan ma Kofi yɛntoa so. Losky, yɛfrɛ no Rafael Moreno Michichi Arizandi. Na Losky, saa ɔpanin wei nam so ma Pichichi tumi baeɛ. Na ɔpanin wei, Losky, na ɔsi aka de ma Atletico Bilbao na onim bɔɔl ne bɔ paa. Na Losky, ɔdi just 29 years pɛ ɛna ɔpanin firi atasefo asase yi so. 29 years. Yes, na Losky, yadeɛ eku no awerɛho kakra. Losky, menim deɛ sɛ bi wɔ ha deɛ a yadeɛ no ha adwene kakra, but ɛdeɛ kurom ha deɛ ɛtɔrɔ bi a na ayɛ nsɛm pii, typhoid fever. Typhoid. Yeah, ebi wɔ kurom. Yes, yɛ ebi wɔ ha, okay. Ɛno na yɛne yɛ deɛ bibiduro na ɛno nom nti ɛboa yɛ. Na wei no, Losky, ɔno no yɛ honam nyinaa tutu nkuro. Ei. Ɛhɛn, nti maa no brɛ yie paa. Ade na ehu. Ɛna ɔde kɔm sɛ ade ne nya mɛtɔɔ so, nti sɛ ɔde bɛto so ama ɔahwɛ ɔpanin no a. Na Losky, ɛno mu na kowa krataa baako, Losky, ɛfɛ no Masa. Masa yɛ yɛ Yes, yɛ yɛ ɛwɔ Ɔkɔ Spain. Spain na agye din wɔ hɔ paa. Agye din paa. The year 1952 1953 season, mfie 73 neɛ papa ne da so no. Na ɛno ɛna kowa krataa no decide hu no sɛ daabi, ɔpanin wei bɔɔl no wanhyɛ da amɛkyɛ bɛnfie kakra a odi wɔ bɔɔl mu te ase akɔ no. Losky, te sɛ deɛ ɔbɛ Kumase na Baba Yara n sɛ wankyɛ Oh yeah. 32 years pɛ, bet adwuma papa a wɔbɛyɛ no kakra bi ntam no, Baba Yara Sports sɛ de ato no. Yɛ de sports stadium no. Saa na teɛ, wei wankyɛ pii saa. Na mpanimfoɔ no hu ne sɛ yɛmfa ne din nto sɛ ne ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ nkaedum sɛ wankyɛ na mmom ɔbɛsom Atletico Bilbao yie. Pato ate ase. Ti na Masa din no Lɔski wɔn de aberante sɛ Pichichi ɛde bɛto so. Oh, okay. Wei ni din ɛna yɛde yɛ the top scorers ɛwɔ Spain no. Na Lɔski, sɛ wohwɛ sɛsi a mprempren a, the year 2024 2025 season, wohwɛ top scoring chart na Lewandowski ɔwɔ 22 goals. Okay, 22 goals. Yes, Mbappe ɔwɔ 20 goals. Different two. Yes, different two. Ante Budimir, ɔno si academy Osasuna, ɔwɔ 15 goals. That means ɔno ne deɛ, Lɔski, bɛɛ den so bɛtuma bɛn akɛsifo no mu wɔ soro Sɛ hɔ no. wohwɛ matches aka no deɛ a, ɛbɛyɛ den. Yes, na Lɔski, ɛnyɛ common sɛ wobɛgye La Liga top scorer deɛ si wo nan so kɔ La Liga de mu ɛhye paa. Ano ɔden. Lɔski, mehwɛ mu a, wonim sɛ a certain player, Lɔski, La Liga top scoring chart no, Lɔski, Messi na top yi o. Messi. Wagye mako mako eight times. Ɛwɔ Spain hɔ. Ɛwɔ Spain hɔ. La Obi Liga ama ne mu. La Liga ne mu. Ɛnyɛ n'asɛm sese sɛ ɔkɔ oni hɔ biem. Dabi. Lɔski, the second player yɛfrɛ sɛ Telma Zara. Telma Zara na osi academy Atletico Bilbao. Lɔski, ɔno nso gye mako mako nsia. Six times. Yes, he was a Spaniard. No yɛ Spain ni. Lɔski, the second player, third player was Queenie, ɔno nso ɛgye five times. Asɛ ɔbɔbɔ ama tɛma so sɛ si Ronaldo. Yes. Okay, bɔbɔ kɔ yi. Meda ase pii. Lɔski, deɛ ɔtɔ so nan ɛyɛ Hugo Sanchez, ɔno nso gye five. Bàtà ɔte ase na ofi Mexico. Mexico. Na sentie maa mi mbɔ Ronaldo din ne sɛ Ronaldo gye mmiɛnsa pɛ toa so. Bàtà ɔte ase tí ɛka wɔn a La Liga top scorers no, wɔgye dodoɔ no paa na Lɔski Siro nka ho bi. Messi na yɛ kempe hɔ de mi sɛ wɔyɛ debate abo obi anka ho asɛm. Because Messi, Lɔski, ɛhɔn sɛ hɔ no deɛ ɔbɔ ɔbra paa. Na Lɔski, mɛ mfie bi sɛ 10 mu nie. 10 years. No, mi yɛ sɛ 15 years koraa. For bɛyɛ 15 years, Lɔski, ɛɛdin pass a player, Lɔski, wotɔ ɛdɔ ase ebi firi either Barcelona or Madrid abɛgye the top scorer no. Saa. Ɛɛdin paa, mfie 15 kyɛkɛ bɛ. Deɛ Messi yɛ no. Ɛto hɔ no. Since, Lɔski, sɛ player bi onsi akama Barca, onsi akama Madrid na ɔbɛwura mu abɛgye the Pichichi no deɛ si ne nan so no. Ɛɛdin. Ɛɛdin paa. Oh, okay, afei na ma to ase yie paa. Lɔski, na mehwɛ mu, ɔnum sɛ Barcelona for 15 good years no, Lɔski, player osi akama Barca wagye Pichichi no mako mako nkron. Nine times. Nine times. Bàtà wàtí ase. Mato ase. Nti o check the year 2010 kɔpem the year 2025, ɛsɛ 15 times na yɛyi o. Bɛsɛ o follow me paa. Me ti o. 15 times na yɛyi. Ti Barca di mako mako nine na ɛsɛ aka sɛ five mi bɔ a. Aka five. Yes, Lɔski, sɛ wohwɛ team ɛfɛn sɛ Madrid a, ɔno nso agye four. Two teams sɛ fɛ 15 years ni, Lɔski, Pichichi ni deɛ Barcelona nkoana Madrid. adominate yɛ na Madrid na baako pɛ na ɛnwanwa, Artem Dovbyk, Lɔski, osi academy Girona. Ɔno na gye season yɛ atwa mu yi, ɔno nko ne wɔ hɔ a ɔnsi aka ma Barca, Anaasɛ ɔnsi aka Madrid a Madrid, okay. ɔtuma bɛwura bɛgye de Pichichi ne deɛ si nan so. Na afei mu ayɛ debate kakra kyerɛ sɛ afei Lewandowski sɛ ɛbɛgye anaasɛ Mbappe, ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. 22 20. Yes, na Lewandowski sɛ ɛba ne sa yɛbɛhwɛ mu nneɛma mu kakra. Lewandowski, Lewandowski, the moment a ɔbaa ne first season no, bàtà ɔte ase, ɔbɛgye Pichichi ne si ne nan so. Ne first season wɔ Barcelona, 23 goals. Ɔbɛgye yɛ. Ɔbɛgye yɛ. The second season wɔntumi anye, bàtà ɔte ase, yes, wɔntumi anye, but it wasn't bad, wɔhyɛ 19 goals. 19. Nti wobɛ top scorers na ɔtɔ so four nti o de hwɛ o, ne first season 23, second season 19. Ɛnyɛ This bad at yes all. Ɛnyɛ bad, bàtà ɔte ase. So ɛkyɛ sɛ ɔsiki every season biara no, ɔpanin bɔdebɔde yɛ dɛn? Ɛkɔ n'anim. Ɛyɛ adeɛ epagya. Let's go hwɛ Mbappe a afei na waba. Ne first season. Ne first season mu nie. 20 goals so far. Yes, 20 goals so far. Let's go sɛ ɔnyɛ bad. Dabi dabi, ɔnyɛ bad koraa. Nti afei wohu ne sɛ wɔn mmienu, wohwɛ deɛ players no mmienu a wobɛyɛ sɛ wɔn mmienu sɛ in terms of goal scoring chart no. Sɛ mehwɛ how a Barcelona team no ayɛ no a, ɛgya no sɔ ɛde ama Barca team no. Wade aseɛ. Players no ɛsɛlande ɛyɛ Lewandowski no. Ɔmmɔde bɔ no wɔ soro paa. Okay, meda ase paa, wayɛ adwuma no bebree. Lɔski, deɛ ɔmu ni sɛ wohwɛ a player ɔnni Spain, bàtà wate aseɛ, ɔbɛgye Pichichi ne si ne nan so anaasɛ ofi France no, baako pɛ na apiem since ayɛ bɔɔl La Liga. Baako pɛ. A foreigner ofi France ɛba abɛwura mu abɛgye the Pichichi no, ɛnyɛ common, ɛnkyɛn koraa, just Karim Mustapha Benzema. Benzema, yeah. Ɛnkyɛn koraa o, ɛna ɔbɛgye kɔ, bàtà wate aseɛ. Na Benzema bɛgye kɔ sɛ ofi France, Mbappe ti fi France, bàtà wate aseɛ. Bɛtɔ twɛ Lewandowski a, La Liga na ayɛ bɔrɔ no, wabɔ agye La Liga top scoring chart no, the first season wagye. Tí ɛka the taste of yɛ ni the La Liga title na anaasɛ top scoring chart na wagye bi da. Na so ɛba ne saa o de na ɛbɛyɛ ɛma player bi kasa ɔno de afi ɛyɛ deɛ ɔno na ɛbɛgyeɛ. Lɔski ni ahwɛ adeɛ bi kakra, players bɛn ɛna cover na ama goals no ɛta flow? Okay, sɛ ne nana meka ho asɛm no. Because adwuma bi a bɛyɛ biara no, wohia wɔn a wɔbɛtumi aboa woɔ Mm, na wohia wɔatumi akɔ aboafoɔ. w'anim. Lɔski, ma yɛnhwɛ adeɛ bi kakra wɔ ha. Lewandowski ɛɛbɔ, wahyɛ 22 goals, mebɔ a Rafinha ahyɛ 13 good goals. Pàtó ati ase. For Barcelona. Ɔne nna na ɛbɔ nkyɛn hɔ a mebɔ a Lɔski, Dani Olmo egyina n'akyi as number 10. Pàtó ati ase, wahyɛ 5 goals. 5. Mbɛsi ɛka ne nyinaa bom. Lɔski, afei mbɔ ɛsi o. Ɛbɛyɛ den. Ɛbɛyɛ den paa. Ɛbɛyɛ Lɔski, den. Lamine Yamal ahyɛ 6. To compare Lewandowski 22 goals, o compare Rafinha, o compare Lamine Yamal, compare Dani Olmo, Lɔski o ma hyɛ 46 goals. 46. Yes. Wow, ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ bad. Ɛnyɛ But bad. what, okay, sanni ti yɛn hwɛ Real Madrid team ne mu hwɛ adeɛ. Kylian Mbappe gyina anim wɔ mi wa. 20. Yes, he ɔbɔ as a target man. Wahyɛ 20 goals. Lɔski, sɛ wohwɛ mu yie paa, Vinicius Junior ahyɛ 10. Vinicius 10. Ɔta nkyɛn hɔ. Nti 30, yɛnya 30 no. Yes, ɛnyɛ 30. Lɔski, Rodrigo ahyɛ 6. 36. 36. And then Lɔski, obi ti sɛ Jude Bellingham nso ahyɛ 7. So Lɔski, ɛyɛ to ɛni nyinaa kabo mu, ɛyɛ 43 goals. Lɔski, hwɛ adeɛ bi o, nsa adi ehu. 43. So Lɔski, the moment a Barcelona deɛ ne 46 no, Madrid so yɛ 43. Nti 3 na Lɔski, afei mu ɛda ɛbɛyɛ ntɛm. hu. Yes. Na kyerɛ Afei sɛ asɛm ade ne bi si. sɛnea wɔka no ehu. It's serious. Ehu paa. It's serious because sanka bi a bɛka sɛ Lewandowski wɔ 22 deɛ ne yɛ okay, ɔmo mu wɔ ne nkyɛn kora hɛda nya adeɛ ayɛ sɛ ɔno nko a na ɛbɔ bɔɔl no nyinaa. Eti ɛmfa ne saa, ɔte ase, ɔpɔn ne nyinaa no, ɔmo mu ntɛntɛn no hɔ no, Rodrigo, Vinicius, Ɔmo nso yɛ- Rafinha, ɔmo nso yɛ la adwuma. obi aso yɛ adwuma. So Lewandowski, afei no deɛ, ɛyɛ unpredictable, but advantage kakra a Lewandowski wɔ ne sɛ wa test bi pɛn. So league ne gye no ayɛ den ɛde ama both teams no. Pichichi no saa saa yɛ den. Yes, asaso ayɛ ayɛ den. Because Lɔski, sesei Barcelona ne Madrid, Lɔski, wɔ ade naba kosi ayɛ 60-60. Barca wɔ standing game deɛ, but Lɔski, obi yɛ ntumi nfa ne nsa nsi ne bo sɛ ɔba abɛgye, because Lɔski, La Liga no, wohwɛ a, Madrid bɛgye kakra mbɔ akyɛ ase na Barca abɛgye for the past 2, 3, 4 years nyɛ no continuous ne nhyɛ dɛ ne hɔ biem. Yeah, erotate. Yes, baako ba na baako aba. But Lɔski deɛ, ma woyɛ Barca fo na woyɛ nidasoɔ ne sɛ Lewandowski no, La Liga yɛ bɔ yi no, wabɔ bi pɛn, agye bi pɛn. Ti in terms of bigger games no, obetuma ha adwen ɔstudy saa deɛ wei a because he's a potent striker. O check Mbappe, Lewandowski a, despite sɛ Mbappe bɛɛ no, Madrid eflow kakra ma no, but typically Lewandowski a typical striker. Yes, ɔno deɛ sɛ from Bayern, Dortmund nyinaa wayɛ a ma yɛhunu. Wate aseɛ. And Lɔski, sɛ bɔɔl a bi a mba sɛ bɔɔl a Lɔski, Lewandowski ni bɛ to atɛm no, maybe Lɔski skills ne deɛ, Mbappe ni bɔɔl no bɔ kyɛ Lewandowski, bɛɛ bɔɔl no sɛ obi wɔ hɔ a yɛ create ne sɛ ɔmɛhyɛ goals. Ɔno deɛ yɛ goals hyɛ. Nti bɔɔl no, how many times sɛ bi a Mbappe de ne ti apem bɔɔl mu da? Wate aseɛ. Ɔno deɛ ne foot na Ne foot na footwork ne yɛ bɔɔl. Lɔski, wo bi te sɛ Mbappe tumi do games bi na wɔyɛ mute dii. Yɛyi ne So steady kakra. Mbappe bɛ tumi ah na Mbappe adɛ bɔɔl no wa mo bia na yɛyi ne kɔ na na bu afu. Lɔski, hwɛ this age of Lewandowski, wɔnyini. Wɔnyini paa. Bɔpɔ ne nyinaa akyi no, he has been consistent. Lɔski, afi mu no, woyɛ Barca fan ame kakra bi hu ne kyerɛ sɛ maybe Lɔski, Lewandowski bɛtumi afa the pichichi no saa de ɛsi nyinaa, because deɛ bi hu ne deɛ ɛne nimdeɛ a ɔwɔ ɛne baabi a ne bɔɔl no akɔduro no, last season 19, this season 22, yɛ mɔ nwie a, Lɔski, ɛkyɛ sɛ ɔpanin no, he is on fire. So bɔɔl sa to ne sɛ sɛnea Barca La Liga no mu ayɛ de no, saa Lɔski pichichi no nsɛm sɛ mu ayɛ de mɛda ase pii. Okay, nti yɛbɛhwɛ anim sɛ league no bɛkɔ no awieɛ no, hwan na ɛgye asi ne nan so. Ɛhɛn, sisi a deɛ, league no gyina ayɛ den ɛde ama both teams no, Barcelona, Real Madrid, ayɛ den de ama wɔ mu. Pichichi no nso no, 22-20 ɛna Bugatti ayɛ ho adwuma ɛde ama yɛ no. Maame nkɔ na ɔpanyin kɛseɛ Sports MP nso ɛntoa yɛ so ma yɛ MP. Lɔski. Fa yɛ toa so ɛ. Ma mentoa so. I think sɛ woyɛ comparison april who wins Pichichi award ɛwɔ Spanish La Liga Santander no mu a, yɛbɛma Mbappe credit sɛ wɔatumi adraw so close to Lewandowski. Lewandowski, on fair grounds, if not because Mbappe ɛbɔ Real Madrid a, nke there's no way ɛ sɛ yɛ push Mbappe closer to Lewandowski. Difference ni nie. You see, yɛ yɛbɔ obi as a striker ɛna obi ɛyɛ forward ɛna ɔno ne ɛpere goal king award ho. Definitely striker no ɛwɔ upper hand. And so ɛyɛ up to forward no sɛ obɛnyɛ teammate a ɔmo bɔ boɔ no na wɔatumi ayɛ sɛ adwuma no. Mbappe ɛyɛ forward, Mbappe nyɛ striker. So there's a difference between a forward and a striker. Ma ma me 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 nfɛn bere fam na yɛtiefoɔ ate aseɛ yie. Sɛ yɛka forward a, obi a ɔbɔ 7, obi a ɔbɔ 11, obi a ɔbɔ 9, obi a ɔbɔ 10, ɔmo nyinaa ɛyɛ forward, including number 8. So 6 nko ara na yɛn nhyɛ da mfrɛ no forward. Position na maa bɔ ne nyinaa, ɔmo nyinaa ɛyɛ forwards. Ba yɛka sɛ obi yɛ striker, either sɛ yɛwɔ first striker number 9, second striker ɛyɛ number 10. Woyɛ ɔmo mmienu firi hɔ a, number 11 ne number 7, ɔmo nyɛ strikers. And so Mbappe ɛnyɛ striker, Lewandowski ɛyɛ striker. Striker no, obi o take 4 and 5 on, ɔno na ogyina ɔmo so na ɔtry sɛ ɔbɛbeat ɔmo akɔhyɛ goal. And so when you have a certain Kylian Mbappe wa join a team for the first season na coach no ɛsesa no ne role, because ɛwɔ PSG hardly sɛ wobɛhu sɛ ogyina center defenders no so. Abere bia no, ɔmo try sɛ ɔmo bɛ use na ɛwɔ wings so that ɔgye ne pace no ebeat offside traps na wɔnyɛ goals no ahyɛ. Wogyina gyina 5 and 6, 5 and 4 n'anim a, obiara nim sɛ Mbappe struggle kakra. But consistently saa role no na Lewandowski abɔ no throughout the football career. And so there's a difference between Lewandowski and then Mbappe. And so credit to Kylian Mbappe sɛ yama ne new role ɛwɔ Real Madrid, because when you look at that particular role when they ɔno bɔ na ɛyɛ aberanteɛ Endrick and then Rodrigo ɛna ɔmo bɔtumi abɔ saa position no. And Carlo Ancelotti ɛyɛ used to Rodrigo ɛwɔ the right side of the attack, nti ɔmpɛ sɛ ɔgye ne nsa bɛka akwadaa no, because over the season saa role no na wabɔ ama team Real Madrid a coach no nya result. Nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛtaakye no, and so the only position left no ɛyɛ the left side of the attack where Vinicius Junior ɔbɔ, ɔyɛ senior player in the team. And so coach no mpɛ sɛ ɔbɛtaakye ne position. The only position left ɛbɛba mfimfini hɔ. Mfimfini hɔ no na Jude ɛbɔ support Vinicius and Rodrigo. And so coach no ntumi ntaakye Jude. Mbappe any option, either sɛ ɔbɛsua new role anaasɛ ɔbɛtena bench, and coach bi ani hɔ a ɔgye Mbappe bɛtena bench. And so the new role ni sɛ between wo ne Endrick deɛ, wo yɛ ahead of Endrick, therefore take the striking role. And nde no coach na force na ama wayɛ striker. And so when you have such a player, and look at the players around him, Vinicius Junior yɛ goal scorer, Rodrigo yɛ goal scorer. And so when you have such players, ɔmo mama wɔ assist only when space no ɛnni hɔ sɛ ɔmo bɛhyɛ. Sɛ space no yɛ aba deɛ a, definitely ɔmo bɛ try sɛ ɔmo bɛhyɛ ɔmo adeɛ. So as it stands no, I think say if at the end of the day yɛabɔ league na ewie na deɛ wahyɛ goal kɛseɛ ɛwɔ Spanish La Liga Santander no mu between Kylian Mbappe and then Lewandowski. Lewandowski, na sɛ ɛkɔ ɛma Lewandowski a, Real Madrid fans ɛsɛ ɔmo te aseɛ sɛ saa na ɛsɛ sɛ ɛba. But if surprisingly Kylian Mbappe gye award na, then Mbappe ne Real Madrid team ne nyinaa no abɔ edwuma sɛ yɛakyerɛ wɔ adeɛ for the first time na wɔatumi atop the entire class. Ɛbɛyɛ excellent award. Lɔsi wokɔ in association football, yɛbobɔ yɛuse sika a ɛyɛ euros ne pounds no, yɛmfa nyɛ football business. Euros ne dollars no, yɛmfa nyɛ football business. Yɛgye pounds no na yɛtɛ yɛgye yɛ. Ɛne de no wokɔ PSG a, PSG foɔ agye Kylian Mbappe former player ka. Ɔmo de ne ka, yes. €55 million. Mamanfoɔ mbrɛ pounds na sound more sporting. £46.4 million ɛka ɔmo gye no. And that one wobisa prof sɛ sika bebree wei nyinaa no, ɛyɛ dɛn na team PSG foɔ agye Kylian Mbappe ka? As of ɔyɛ 25th of October 2024, then officially and then the tribunal ɛyɛ try sɛ ɔmo bɛgye saa sika no ama player no. Wonim sɛ woyɛ desperate to stay in a club na sɛ club no nso yɛ too desperate sɛ condition bi a wogye bɛma ɔmo bia no, ɛsɛ sɛ ɔmo keep wɔ club no mu a, Weinom na adeɛ ne result ɛtɛ wote nyɛ o. In fact, nobody can argue sɛ PSG foɔ ntumi ntua £46.4 million. Ɔmɛtumi atua mana blo so. But because of deɛ esi yɛ wɔ team no mu no, ɔno na nde no ɔmo nso eyi wɔn ani mfi player na ekodu tribunal no. Now Losky, look at it o. For the first time in history, yɛsɛ at all costs, Kylian Mbappe wo na ɔbɛyɛ captain of the team. Now henceforth, efiri ndɛ kɔ, sɛ scouting team no, scouting director, sporting director, obiara o take decision, player bɛn na ɛsɛ sɛ ɔbɔ join ne PSG team, wo Kylian Mbappe, sɛ wo pa player no sɛ ɔbɔ join ne team na wo ka yɛ gye tum sɛ wo wangya ntomu a, ɛni sɛ yɛma sporting director kwan ma ɔgye saa player no ɛbɛ team no mu. Major decision biara a ɔwɔ PSG team no mu no, Kylian Mbappe, sɛ management ɛkɔ sei na sɛ wowɔ mpɛ na sei na wo pa a, yɛntumi fa ne ma. Yɛmfa no mba. All because na ɔmo pɛ sɛ player no ɔtena PSG team no mu. Ɛna saa adeɛ no ɛbɛhyɛ Mbappe tiri mu saa opportunity na ɔmo gye maa no no, ɛna ne salary ne ne bonuses, because saa £46.4 million no ɛyɛ salary ɛne bonus. So ɛyɛ ɛhu sɛ ɛyɛ ayɔhosam sɛ wobɛte sɛ PSG foɔ ntua player bi salary, but this time esi club no yɛ so desperate sɛ ɛsɛ ɔmo keep Kylian Mbappe na Real Madrid foɔ ansign no. And saa clauses na ɔmo gye ma Mbappe no, Mbappe ne gye so much sɛ ne sika kora no ɔndwene ho. Ɛyɛ nde yɛ wɔ use different strategy, men sign ne contract no at the end of the season, before the beginning of this season, the whole contract ɛyɛ over, me yɛ free agent, mo join ne Real Madrid. Afei na wakae sɛ na ɔmo gye ne ka. And I think sɛ debi ameka sɛ one of the worst decision in football organisation ɛne deɛ PSG foɔ etake yɛ no, sɛ wɔn ma player kwan sɛ ɛna ɛyɛ saa deɛ no na ɛma Neymar, Messi, Ramos, ɔmo nso interest biara sɛ ɔmo bɔtoa ɔmo career so. Ɔmo sɛ ɔmo yɛgye ɔmo baayɛ sɛ ɔmo na yɛfrɛ ɔmo potential trophy signing players. Na team no nim sɛ the moment ɔmo bɔ join ne Kylian Mbappe no, Champions League ɔmo etumi agye. Champions League na ɔmo bɔtumi agye. Ɛnɛ nfa ma ɔmo nti na ɔmo ankasa na ɔmo ayɛ frustrated. Yɛnyɛ ne yɛnsi fam. And so the moment ɔmo ma Kylian Mbappe saa chance no, ɔmo nso take opportunity sɛ after all, deɛ yɛ baa sɛ yɛbɛyɛ no koraa no, yɛntumi yɛn ntiri yɛntoɔ so because yɛntumi ntena ha ma Kylian Mbappe ɛmbɔ Ruhan. Ɛyɛ sad news for PSG. Lɔsi megye wo sisi a Liverpoolfoɔ captain akasa, Virgil van Dijk, sɛ ɛteam no kɔba a ɔmo bɛ regroup na ɔmo aperform te sɛ deɛ na ɔmo perform no. In fact, the only matches left a Liverpoolfoɔ bɔbɔ ɛyɛ nine. Ɛ nine no, ɛ beebi eduru no deɛ, ɔmo lose emu five koraa na Arsenalfoɔ nka sɛ ɔmo bɛgye Premier League no, nti ɔmo ana ɔmo bɛgye. And I think sɛ deɛ Liverpoolfoɔ ayɛ sɛsi a no sɛ ɛbrɛ na aba Liverpool team na abrɛ saa na mehu no. Ɛɛ wo nyɛ sɛ ɔmo abrɛ just because of number of matches ɔmo abɔ o. Premier League, obi abɔ 29, but wohwɛ result ɔmo yi, ɔmo lose baako pɛ, adraw seven. Ɛna mo mo abrɛ no. Ɔmo yɛ result oriented saa na coach no pɛ sɛ ɔgye team no yɛ. So every single match, ɔgye ahoɔden hyɛm sɛ ɔmo bɔ win game no. Boys na abrɛ, and international break no bɔ boɔ ɔmo. But when yɛ resume Premier League na nine matches no, Liverpool bɔbɔ different football from the PSG foɔ ne Newcastle foɔ ɛgya yɛ wɔn mu yi. So I think sɛ schedule no deɛ, ɛduru baabi a ha players no ɛbrɛ abɔ ɔmo afa. Okay, bɛda ase fie. Sports MP na wote ne nka no. Yɛba fie na yɛde fi sɛm no nso atoa wo so yɛn dwumadi a yɛdi yi so. Na Rashidatu Isifu ɔse, "You are doing good a good job." Ɔse, "Keep it up." Ɛna Rashidatu nso ɛde brɛ yɛn. Na Kofi Sam ɔse, "Good work done, Liberty Sports." Ɔse, "I really enjoy your show live from ɛyɛ Sɛhwi Yɔn so. Nyame bɛkyerɛ." Ɛna Kofi Sam nso ɛde abrɛ yɛ ɛna wie. Yɛda ase, Kofi Sam ɔne squad nya yɛkyerɛkyerɛ mo. Na yɛwɔ fie ɛ yɛde fi sɛm no nso brɛ ɔdeɛ a Dawood Herbal Product no ɛtɛ akyire ɛna fi sɛm no nso ɛba. Na Dawood 360 capsules no, mepa kyɛw sɛ wonya bi a na wɔyɛ ne ntɛntɛm so akɔpɛ bi, ɛsiane sɛ sisie no ɛno ɛna ɛyɛ ho adwuma. Sisie yɛ engine a ɛkura yɛ nipadua no, nti wodeɛ no nya a mebakyɛ ba saa na ɛha adwene paa. Mebakyɛ wodeɛ no yɛ ahotutuo. Anaasɛ sasaborɔ ɛnkyɛ nsuo no bɛhyi fam. Mebakyɛ ba saa na wotumi sɛ yes, ɛyɛ yaw ne pains bi ɛna wofam. Bɔ mmɔden sɛ Dawo 360 capsules no wɔn nsa ɛbɛtumi aka bi na wonya no ointment no koraa deɛ a, wotumi sɛ yes, ɛboa yie papapapapa. General body pains, ɛno nso no ɛtu aseɛ na osisi anaasɛ ahotutu asɛm ana mekan. Mebakyɛ ointment no nso boa ɛyɛ ho adwuma. Na Dawood Herbal ɛyɛ mixture, ɛno nso boa ma mepatwɔ yɛne a yɛnum ato a yɛntumi anidi, ɛyɛ ɛyɛmukuro, stomach ulcer, mmarima bi ɛna atake. Ɔbɔ mmɔden sɛ ɔbɛkɔ drugstore, pharmacy na wakɔgye wo deɛ. Frɛ doctor nankasa mu ɛwɔ 0244 88 64 37, 0201 68 17 17 na yɛne Dr Dawood nso adi nkɔmɔ, abɔ nkɔmɔ. Nsuo a obiara ɛnom bi no ɛyɛ Density Natural Mineral Water. Ɛyɛ nsupa sɛ ahoɔdenduro a egu nsuo wei mu no ɛso ani ɛnsɛ sɛ ɛka kyerɛw. Mebakyɛ wodeɛ no sɛ ɛyɛ abɛdintuo bi na ɛkɔ so, event a woto a mebakyɛ ɛtwa gu nyinaa, nsuo wei ɛna wode kɔ ase a ɛbɛma dwumadie no ayɛ kra. Bɛhwɛ, mebakyɛ yɛnkɔ na yɛnkɔ agye bi ɛwɔ abira number 127 New Ridge, ɛyɛ Tanaso main road. Ɛhɔ ɛna wɔn dwumadie no ɛrekɔ so. 0596 60 47 ɛyɛ 43 na mepatwa wɔn nso no wɔatumi afrɛ na biribiara ɛnso ayɛ kamakama. Awie manya ne nteɛ sɛ yɛn yankasa yɛwɔ fa Alonso, ɔno nso agye berɛ ɛretie yɛn sports no a ɛnyɛ fɛde agorɔ kora. Nti ɔfa Alonso ma yɛnkyia wo ɛna awie na yɛmfa fisɛm no ɛnso ɛntoa so ɛma yɛn atiefoɔ deɛ a na adb fa Ghana Premier League fixtures ne to soma me. Nyame yɛ atom, ɛkyena Ghana Premier League matchday 20 yɛbɛtoa so abɔ. Ɛnya asɛm ketewa koraa na ɛno venue no a na musu wɔ ho ɛkeka mu ɛteɛteɛ mu no, ɛhɔ a na Kɔtɔkɔ bɛbɔ game no ɛhɛn. Nti Bugatti wopɛ wo mpo o, ɛhɔ a na game no ɛbɛba so. Nti wohwɛ, Nyame yɛ atom a, games a ɛkyena midweek no ɛbɛtumi ato dwa no sei ɛna nhyehyɛ no teɛ. Young Apostle ɛbɛtena fie Wankyi Sports ɛyɛ stadium na omini Kumase Asante Kɔtɔkɔ ɛnso ɛde abɔ ani ɛwɔ hɔ. Na yɛbɛnya FC Samates, wɔn nso ne Mediama ɛde bɛbɔ ani, na Bechem United ɛne Accra Sofok ɛnso ɛde abom. Basake Holy Stars ɛne Bibiani Gold Stars. Yɛbɛnya ɛyɛ Brekum Chelsea ɛne Nsoatreman, game wɔn bɛbɔ deɛ a yɛhwɛ anim, na Heart of Lions ɛnso ne Dreams FC ɛde bɛbɔ ani, na yɛnya Nations FC ɛne Aduana Stars, Legon Cities ɛne Visions FC. Na mepatwɔ ɛda Yawada ɛyɛ Accra Lions ɛne Karela United ɛna ɔmo nso ɛde bɛbɔ ani a so far wei ɛne Ghana Premier League no emu nsɛnsɛm ɛna yɛde ɛbrɛ no. Na fa wei ne to soma miɛn statistics kakra a ɛwɔ Ghana Premier League no mu no. So far yɛabɔ matches no 188 na home wins no sei na teɛ, ɛyɛ 96 ɛna apiem so far. Away win no ɛyɛ 33 ɛna draw ɛyɛ 59. Na goals a apiem no ɛyɛ 319 goals ɛna so far ɛtumi apiem. Na home goals no ɛyɛ 209, away no ɛyɛ 110. Ɛna mepatɔ first half goals no ɛyɛ 138, second half ɛyɛ 181. Na yellow cards a apiem no ɛyɛ 617 yellow cards, red cards ɛyɛ 29. Penalty ɛyɛ awarded no anaasɛ penalty yɛagye ɛwɔ Ghana Premier League a yɛbɔ no mu no ɛyɛ 29, na yɛahyɛ mu 25 ɛna yɛahyɛ mu 4. Own goal apiem ɛyɛ 9 goals. So far wei ɛne Ghana Premier League mu nsɛnsɛm kakra a yɛde ama wo wɔ yɛn dwumadie so. Na Black Stars of Ghana nso no, Nyame yɛ atom a, efie da edi anim yaa ɛna yɛne ɔman yɛ fɛn sɛ Chad ebetumi abɔ. Fa Otto Addo coach ne to soma me hɛn na yɛni ne ho nkɔmmɔ kakra. Coach Otto Addo ɔyɛ Black Stars yɛ coach na so far wabɔ 10 ɛyɛ games ɛde ama Black Stars ɔman Ghana. Wɔwin 2, wɔlose 4 ɛna wadraw 4. Na goals no wahyɛ 11 ɛna yɛahyɛ 15 ɛde atia no, na ne winning percentage no ɛyɛ 20%. Na menim sɛ wedeɛ mu yɛ paa. Nti coach no so far na ayi kakra no ɛna yɛde ama yɛtiefoɔ. Na Black Stars game no, mebatwɔ sɛ wobɛfiri yɛ so anaasɛ wobɛfiri Hampatam akɔ Accra na akɔhwɛ game no a, ɛyɛ sei ɛna ɛteɛ. Mebatwɔ gate processes no, wɔn a wɔbɛgyina popular stand no ɛyɛ 10 Ghana cedis. Mebatwɔ wei no, Osu stand ɛyɛ 20, lower VIP 100 Ghana cedis, VIP ɛyɛ 150 ɛna VVIP ɛyɛ 200. Nti so far deɛ mpanyinfoɔ nso ɛde aba ɛno no ɛna yɛde bi ɛma ɛwɔ show yi so. Na owura a yɛfrɛ no sɛ Kofi Adams, yes, ɔpanyin kɛseɛ no nso akasa kakra, nti yɛbɛtie ɔpanyin no nsɛm a ɔde atu dwa about sikasɛm sɛ Black Stars budget a wɔde ɛkɔ no. Nti ADB ɛno yɛ yi no. The president spoke about the class in which we should travel and whether I said FA brings a draft. You look at it and see that no, cannot, should not be. FA another draft out of that. Then you still look at it and then cut again. Based on what is agreed, then monies are released to the ministry, and then the ministry now move on to spend. So it is not the FA that will be spending the money. So, for example, if we have to pay for tickets, it's the ministry that arrange for tickets to be done. If you have to pay for accommodation for them, it's the ministry that will arrange for the camping and then pay for accommodation, their feeding and everything. So those are the checks and balances that is, you develop the budget, I will look at it, review it, and for this occasion, I was lucky to sit with my chief of staff and deputy chief of staff for all of us to look at it, and then we did cut where we have to cut based on the situation that we find ourselves. And I know the playing body will understand when certain things are off, but we make sure that what must be in is in. Adams ɛna ɛde saa nkyerɛmu wei abrɛ yɛn ɛwɔ show yi so yi, na owie no ama no anso a wasan so adi nkɔmmɔ kakra ɛde afa coach Otto Addo ho, na sei ɛna ɔpanyin no edi nkɔmmɔ ɛde fa coach no. Morning. Actually, I've met the FA has brought they brought the coach and the other persons to introduce them to me. And at that meeting, I raised all those issues. Did you get the answer that you're satisfied with? Well, they gave me an answer. Am I satisfied? I will say time will tell. But I had my concerns, and those concerns, I registered them. But I think at this moment and at the time that I have become the minister and therefore have say we were too close to these qualifiers. And so the issue of changes should not be what should be on the table. That should be the last thing that should be on the table. The issue on the table now is how to prepare the team for the task ahead of us. This morning, actually, I've met the FA has brought they brought the coach and the other persons to introduce them to me. Na ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wɔ Black Stars camp no, wotumi sɛ na ano ɛden na owura mu sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa, na yɛbisa sɛ e-ticket no ɛbɛyɛ adwuma anaasɛ for now no deɛ mpanyinfoɔ ɛyi ɛde afiri so. Ɛno ɛna Charles Amofa nso adi nkɔmmɔ kakra ɛde afa ho. Sei ɛna Charles Amofa nso adi nkɔmmɔ no ɛde fa ho. So if you come to the Accra Sports Stadium, we have our ticket sellers who are on the grounds to help you purchase tickets. And this time around, we are not doing e-ticketing. Why? It's printed Why? tickets. Why? Because I thought it was a new thing. I know that African games and all of that, we sold some e-tickets. Previous Black Stars games we did. Why? Why the change? Yeah, we all know the advantages and disadvantages of e-ticketing. On match days, we have issues of network connectivity. Sometimes, you get people who have money to buy, but because of network connectivity, it's difficult. Systems that are used to scan tickets, sometimes get jammed at a point. So we're trying to roll it out, in phases. So looking at the time limit that we have for this game. Oh, okay, na kyerɛ sɛ sisi ane deɛ nyɛ yi ticket no yɛde bɛkɔ park ɛhɛn wo deɛ sɛ wodu park no so a na wakɔtɔ wo deɛ na wawura mu. Sisi adeɛ ɔmo twa mu baa no ɛhɛn, nti ɛno yɛ deɛ efiri hɔ ba a yɛde bi ɛnso som ɛwɔ dwumadie yi so. Yɛba no abadwafoɔ no nso awura mu adi mu nkɔmmɔ ɛde ama yɛ yi na Inaki ɛcall for support. Ɛhɛn, yɛmfa Inaki nso nto so yi. Inaki sɛ ɔbɛsrɛ Ghanafoɔ nyinaa sɛ Nyame yɛ adom a game no. Ɛhɛn, mommra na mommɛtaa akyire na biribiara nyɛ kamakama. Nti ADB, ɛhɛn, Inaki ɛna ɛcall for support. Sei ɛna Inaki nso ɛkaeɛ. This year we go do wonders. We go show progress. Hi, this is Iñaki Williams. We need you to support us in these crucial games because together we are stronger. Black Stars, we come fire, fire. Okay, nti Inaki no, wɔtwa ne tia. Mommra na mommɛtia akyi na biribiara nyɛ kamakama. Ɛno ɛyɛ Inaki. Buga. Yeah, Losky man. Sɛnea yɛwɔ fie. Yeah. Nyankopɔn yɛ adom a, Friday menim sɛ Ghanafoɔ nyinaa mpaebɔ ne sɛ yɛbɛtumi aqualify ne akɔ World Cup. Ɛne de yɛhwɛ anim paa. Nyinaa yɛda yɛ so kɛseɛ paa. Yɛhwɛ anim paa sɛ yɛbɛtumi akɔ. Losky, obi bia ni wɔbɛwo ne ba a ɔbɛka sɛ ɔbɛtan ne ba mpatɔ, ate aseɛ? Yes. Anaasɛ ma wo me ba mesɛ mema me ba no nkɔ n'anim da, daabi, ɛnyɛ possible. Na mu Losky, yɛwɔ ade bi wɔ hɔ a bɛyɛ wo maame anaa wo papa a, Losky, meyɛ sure sɛ ɔyɛ ɔbɔne a bi ɛbɛdu baabi no, ɔbɛka sɛ mebɛyɛ koraa manu me ho, wammoa me, nti ɛme ɔbɛyi ne nsa koraa yɛ dɛn afiri wo to. Losky, for years back yɛdi Black Stars akyi akyɛ, yɛabɔ mpaebɔ bi yɛ sɛ fata biara yɛabɔ, nanso Losky, mepa akyɛw pii sɛ nkɔfo yi bɛgyina park so na wɔbɔbɔ yɛ a yɛdwe ho a yɛnte aseɛ pata, ate aseɛ? Yɛ game against Chad a yɛrebɔ yi, Losky, wotie wei, ade baako nka me plead for the players ne sɛ sɛ na naki kan sɛ ɔpɛ sɛ yɛba me wɔ a Oh, yeah. yɛmma wɔ abere a yɛntua sɛ yɛbɛgye sika anamboa. Ɛna Anaa mebobɔ yɛbɛgye so no kyɛ. Oh, yɛbɛgye sika, yɛde kyɛ sɛ yi. Ɛhɛn, sɛ yɛbɛgye sika. Meba twɛn. Yes, eti supporter ne deɛ ne sɛ ɔno no ɔmpɛ hwee, ɔpɛ deɛ ba de resource me bɔ a. Losky, wobɛtua kɔhwɛ game na wie no, wobɛkɔ na ɔde awerɛhoɔ na ɛkɔ fie. Ɛno no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Losky. Sɛ Inaki comment no na wo comment wɔ ho anaa? Na Naki, mo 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 kase yɛ akyɛ o, mo pɛ kyɛw paa, yɛbaa mo nya hwee, mo nya adeɛ. Ɔmo asa, ɔmo anya adeɛ. Ɔmo nya adeɛ, ɔmo mmoa yɛn. Players mo de bɔ mo bɔ wɔ ɔyi ɔmo club side na ɔmo nya adeɛ, ɔmo ba Ghana na ɔmo nya adeɛ, anaasɛ players no nya adeɛ ankasa? Chairman, mese Ghana asɛm na yɛka, yɛn kɔ Europe, ɔmo plead sɛ yɛ mmara meboa. Ba wɔ sɛ wokyerɛ mu o, ebia mo ba Ghana deɛ mo nya adeɛ, ba wɔka sɛ mo nya adeɛ a, that means sɛ players no mmɔden bɔ no nso ɛni wɔ baabi a. Lɔski, ɔmo ba a ɔmo nya adeɛ na wonim deɛ nti a ɔmo nya adeɛ, ɛyɛ papa na onya touchline hɔ na asa. Oh. Ɛyi nfa sa fa to so wiem, chairman, fa to so ma yɛ wae. Fa coach ne to so ma na yɛ. Sɛ statistics wo na coach ni bɛ gyina ɔbɛ coach Ghana, ɛnyɛ awura wosɛm papa yi bere a wabɔ ama Ghana fo ebi ni deɛ hɛn. Lɔski man, yɛn ni de asoɔ nyinaa asa, players ɔmo yi ade wɔ Europe no, ɔmo bɛ kurom a ɔmo ntumi mɔ ne yie. Edi bi fa yɛ Otto Addo fo, Otto Addo papa no, coach no, ɛhɛn. Hwɛ, yɛ hwɛ ɛnu ano no wayɛ adwuma no nyinaa. 10 games, Lɔski, waka 10 games, wawe ne sɛ. Wawe ne two. Two. Walose four ɛna wadraw four, sɛ nyɛ bad. Dabi, wonya nka nwie. 11 goals ɛna wahyɛ, wa concede 15 goals. Nti percentage wise ne yɛ sɛ winning rate no. 20. Ɛyɛ 20. Wei yɛ Black Stars coach. 20 over 100. Sɛ papa wo nya touch line, Ghana fɔ mu ti awia yi, sɛ papa nya touch line a, wo feel comfortable, are you okay? Asɛ sports minister akasa koraa asɛ na gyidie bi anim. Papa no, sports minister ne se ɔno no ɔmo ba bɛ introduce ne kyerɛ no sɛ coach ni wei na ɛbɛbɔ ɔmo ayɛ adwuma no, ɔn sɛ ɔde sefa sefa so kɔka ho ɛna ɔsɛ wate, na mmom Ghana yɛ World Cup qualifier game bɔ, ɔte aseɛ? Yes. Ti for now no deɛ, ɔmo yɛ adwi nyinaa nkɔ hɔ nwie, yɛwie ɔwɔ asɛm ka na ɔno koraa ne interview wɔ se onim deɛ nti otu ade so to ɔyɛ adwuma. Lɔski, Naki bɔ goals mata mi wa. Oh yeah, ɔyɛ Kudus adwuma. bɔ bɔ Sɛmɛnyɛ ɔbɔ bɔ, ɔmba ha ɔma sa mepɔ akyɛw adɛ bɔne bɛɛ ni ayɛ. Sɛ mo sɛ mo park ne nyɛ. Lɔski, mi se hwɛ, Ghana yɛ serious country ahun kaka okye nkɔkɔ. Saa. Because sɛ nka yɛ players mpo nya adeɛ wɔ amanɔne anka any problem ebi yɛ ɛhwɛ Sɛmɛnyɔ, Sɛmɛnyɔ goal bi wɔ sɛ ɛkyɛ nya asɛm ketewa o. Kudus gye bɔɔl a, Lɔski, nfifo ni adwane Inaki hyɛ, ɔte ase? Ti players na wɔ Europe, Lɔski, wɔn nyinaa bɛ Kamaldeen Sulemana, okae wɔn ni Manchester United no? Yeah, mekae paa. Ɔtwe na players yi wu ɛ, wɔn de da fam, players yi ba hɔ, wɔn ntumi mɔ ne yie. Lɔski, mi se wɔn bɛ pa yɛ kyɛw ɔseɛ mra na emu bɔɔl a wɔn bɔ ne deɛ with coach wei no, Lɔski, the moment deɛ obetuma aboa ne sɛ Ghana, Lɔski, sɛ coach wei kɔ, Lɔski, wɔn ni bibi Ghana against Chad no wei nkɛ 7-0, 6-0, 10-0. Na mehwɛ players no efi Chad eba no, mehwɛ wɔn appearance, wɔn ntaade hyɛ mu, wɔn bag, sɛ nkurɔfo yi nya adeɛ. Chadfoɔ no. Ɛnyɛ koraa. Obi ataadeɛ na ɔde gya gyina bɔɔl bɔ. Dabi mese mehwɛ wɔn facial expression, wɔn demeanor, wɔn ntaadeɛ, wɔn mpaboa, na mese dabi nkurɔfo yi ntumi mmoa yɛn. Ɛna mebusa sɛ, obi ataadeɛ ne mpaboa ne demeanor ɛna ɔde decide sɛ bɔɔl no ntumi mmoa. So compare the two teams na na ɛba na wo check Kama team, Salisu mo ba no, cars a wɔn de dɛm, wɔn appearance a compared to Chad team kyerɛ sɛ ahokyerɛ si kurom hɔ. Emu ɛden papa. Na sɛ ofiri ne kuro so na ɛbɛn ntumi nfa ne kaa ma kurom. Lɔski Chad ne bɔɔl bra kura papa bi nie. Ne Ghana ayɛ fo a Lɔski Chad. Ɛnyɛ o, ɛnyɛ kura. Okay. Wotim sɛ team Lɔski wura ne mi hwɛ adeɛ bi kakra. Lɔski for bɛyɛ 20 something players ɛbaeɛ no. Mhm. Baako pɛ na ɛtu kwan ho. Ɔno kɔ awɔ Africa ya. Ɔmu nyina Chad, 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 Chad Lɔski. Ɔmu kyɛ sɛ wotim sɛ ɔmu kura no bɔɔl no ɔmu nya adeɛ. Sɛ saa mhm. local based players na yɛ ɔmu ha. Dabi Lɔski gya emia nwi ho. Local based players ha adeɛ wɔ kuro bɛɛ so. Team na ɔmu firi ba ɔman no yɛ man bɛyɛ a. Ɔte ase Chad no. Mm. Bɔɔl bɛɛ na ɔmu yɛ adeɛ wɔ mu bɛbɔ Ghana yɛ suro. Senegal, Cameroon, Cote d'Ivoire, Nigeria. Wate ase? Sɛ national players ne kura wɔn asɛ local players na ɛba a, ehu wɔm. Lɔski ne Ghana na yɛ mmerɛ mɛ nɛ yɛ ne Chad bɛhyia a, ne sɛ players mɛ pɛ yɛ kyɛw sɛ mɛhwɛ ne sɛ wɔn bɛhyɛ yɛn. Anka sɛ ɛ ɔmo ama yɛ. Ɛwɔ onyanka ɔbɛka. Ɛm sɛ hɔ no wɔn video hɔ no. Ɔsɛ ɔbɛsɛ Ghana fɔ sɛ. Wɔn video hɔ no. Ɔsɛ Ghana fɔ mo mla mɛhwɛ. Onyanka ɔbɛka Lɔski. Ah, sɛ Ghana fɔ amɛhwɛ game na ɔmo bɛhyɛ yɛ. Ne sɛ de ɔmo hyɛ yɛ daa. Yɛde record nko yɛyɛ ne kurom ha o. Kumasi ne yɛn nhyɛ yɛ da. Yɛbɛhyɛ yɛn. Akɔ 2004 de yɛ ne yɛkɔ. Asɛm ba nya abɔtrɛ. Nyɛ asɛm ba. Wei yɛ hu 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 a. Lɔski wo sɛ wei ka. Sɛ du baabi a Kofi ha ha wani too much. Dabi no kure na meka Lɔski me se wei no wei na meka ho asɛ ka Ghana ho. Mm. Lɔski game wei ka players no. Nka yɛntua sika biara. Game wei no. Yes. A gift, gifted game. Lɔski wo deɛ te. Obi adwuma na ɔbɛyɛ team fifiri no. Lɔski me se ɔnfa nkyɛ. Lɔski Ghana against Chad. Ghana yɛ yɛ adwuma kyɛ. Lɔski mɛ mɛ bɔ o. Mɛ se Ghana against Chad. Mhm. Anka wei ɛyɛ gifted game. Zero account yɛn ntua hwee. Na wei lɔski mɛ se Ghana yɛ yere yɛ ho ne yɛ local players no bɛ tuma hyɛ Chad. Local players yi. Yɛ team no ɔmu na ɛda to omi pa to omi wɔ 4 points pɛ. Yɛhyɛ wɔn si yɛhyɛ wɔn wotowoto saa wɔn nya adeɛ. Sɛ wɔn awi ni baako adorɔ baako. Na papa na wɔn ti Chad ne kora qualify sɛ ɔkɔ World Cup obetumi akɔ. Expense ɛbɛdere no wɔbɛtumi de akɔ. Lɔski ɛnyɛ sɛ yɛ yɛ ha yɛ ni obɛn mi se. Wɔntumi nkɔ sɛ. Lɔski tie mi sɛ Chad no ɔno kora qualify sɛ ɔnkɔ cup World Cup na ɔbɛka sɛ FIFA FIFA bɛgyae ma Ghana nkɔ. Ɛne sɛ nkɔ bɛgyae bɔ. Ɔnyɛ prepared for anything dabi wɔn mo bi ɛnyɛ yɛ he will be sanctioned nti ɛsɛ ɔbɔ. Toski me se Ghana ye paa ne yɛwɔ biribi sɛ ɔse yɛyɛ patro ate aseɛ okay. Cause Comoros yɛbɔ yɛ group na Comoros ɛlidi Ghana Lɔski Comoros hwɛ statistics na ɔde to dwa look at all this thing Lɔski hwɛ since the year 2020 2 years mu nie Lɔski Otado abɔ 23 games wawe ne 6 na ɔdorɔ torɔ 9 na olusu 8 tutu sɛ coach nankasa yɛ coach biara Lɔski ɔba ne kɔ odi w'akyi no sɛ wokyerɛ mu kyerɛ sɛ papa wei na de yɛ kɔ qualification awɔ ɔka wɔka sɛ ei dada papa wo deɛ ma ne nsan no asa saa obi yɛ ayawɛ Ghana fo nyɛ anim te sɛ obi ɔmpɛ no korɛ na kyɛ sɛ gyedeɛ bi anim sa dabi mese lɔski Ghana ha no korɛ na yɛmpɛ ne ka sɛ Ghana ni bi ɔte ma sɛma meka na wie sɛ mese ɔtɔ ado deɛ ɔne ɛdi anim de akɔ promise land ne deɛ a lɔski ne nka memɛ training mɛsua coaching course bɛyɛ 2 3 weeks mede Ghana bɛkɔ kɔkyade deɛ no tactics Okay. Ghana afei na yɛbɔ 4-4-2 anaa 3-4-2-1. Dabi, Yɛ- yɛ na fa mi yɛbɔ si. agum saa ahwe yɛmmɔ wɔnkyɛ ne ni ahyɛ wɔn ni abɛtena baabi 6 goals 7 goals yɛahyɛ Egypt foɔ wɔ ha Egypt foɔ yɛahyɛ wɔn esi nsia meboa Yeah. yɛahyɛ wɔn nsia na Mohamed Salah mobi na Abutrika mobi na na Chad on name Na players na yɛ coach Akwesi Appiah. Coach Akwesi Appiah yes nti afei yɛsi coach Akwesi Appiah asa nti ɔpanin na bɔ ɔmɛyɛ bi ɛ ti Chad de Lɔski wei kɛ mere formality Ka Nyame adom ɔbɔ ka menhwɛ bi Nyame adom as Friday ka Saturday yɛ wobɛte anɔpa Liberty FM ɛlɔski wobɛte a yɛse Ghana 7 Chad 0 na no yɛ no kɔ amanfoɔ bɛka sɛ yɛkora yɛnyɛ adeɛ Okay. ɔna wonim saa Deɛ Chad de yɛ hyɛ- Lesotho fo Kumasi no. yes Yɛ mom bɛyɛ 7. saa na ɛteɛ Akwasi Appiah. saa na ɛteɛ Akyire din. That's how it is ka wei nneɛma ɔmo goals wei kɔ ne kɔ sɛ ɔmo hyɛ one goal kura wɔ ha kò bɛ jɛma asa na ɛsɛ ɔda pole no mu ɛnyɛ wɔla kɔtasɛm ɛnyɛ atizigi asɛm yɛnfa local players no mu so mi deɛ Chad deɛ sɛ Ghana pɛ sɛ sɛ Naki pɛ sɛ fans ne saa ba yɛ saa do ɔmo bie mu a this game no should be a More revival goals. yes More goals. in Kenya Goals no flow. yes yes ɛmɛ flow Na sɛ bɔɔl no water nyɛ fɛ. ɛnyɛ fɛ wei kura deɛ tie ni wei tie ni match ɛnti nyɛ revival game of revival Okay. 8 goals 10 goals 9 goals na n sɛ ɛyi Ghana south bɛgya bie wo na kɔyɛ Kudus twe Penalty apempo, coach yi hyɛ batakari si park so. Lɔski, I think sɛ lɔski Ghana deɛ wie na yɛ asa, nti wei deɛ Nyame ayɛ adom, yɛnya Chad. Lɔski, yɛhyɛ Chad wie a, Morocco no, Madagascar, neutral grounds pata, wate aseɛ? Na ɔmahu sɛ ei, Ghana fo ahyɛ eight o, ɛne ɔmu ba na ɛkɔyɛ 2-1, 1-0, ɛne abrabɔ no asɛ, Lɔski. Okay, meda ase. Mekɔ Sports MP ɔna ɔno nso atoa so. Wei sisɛ ɔse, "I am Ernest ɛyɛ Boama aka Father B, watching you live inside England, UK." Ɔse, "You guys should keep it up," and I say keep up the amazing job, all of sports. Ɔse, "Greeting to all in Nzara, yes, Nzara guys, and my sweet wife Patience of Father B Drink Able ɛyɛ wholesale." Ɛna ɔno nso from ɛyɛ England ɛna ɔde wei abrɛ wɔ ha. Nti Father B, beebi a wɔ biara no, awia yi ma yɛn na wase na yɛnkyɛw no squad a mobɔ adwuma, bɔ adwumaden hɛn na biribiara nyɛ kamakama. Yɛnka na yɛntoa so mfiri wɔ yi, senior. Lɔski. Yɛwɔ fie o. Yɛabɛ fie. Obi akyia Nzaworɔfoɔ from England ni. Mama so momfa ntoɔ so sɛ ɛhu sɛ Prof egu sɛ ɔyɛ arrangement for Nzawura trip. Menim sɛ ɔmbɔ wɔ amanneɛ deɛ, but Prof ani abere paa sɛ Nzawura deɛ, ɛyɛ adeɛ yɛ sɛ sports crew no tumi akɔsra wɔn. Ɛti si hɔ. Ɔsɛ business wɔ Nzawura paa, but wahwɛ a Nzawurafoɔ ɛmpɛ sɛ ɔmo bɔ join sports na sponsor. Nti sɛ ɔmo mba, yɛbɛkyɛ si wɔn. Nti meyɛn nkyi Nzawurafoɔ na ɔmo yɛ ready because in no time no Lɔski bɛ, Lɔski bɛ lead team no na yɛdi n'akyi nkakrankra sɛ wɔrekɔ na buga di w'akyi na Prof toɔ so. Mena meyɛ last born. Sɛ ɔkaa no na yɛbɛforo akɔ. Na eyi ɛsɛ nipa pɛ sika wɔ abrabɔ mu o, sɛ kaa yi bɛtumi ayɛ afa four passengers a. Sɛ wowɔ kaa anaa woni kaa? Na kaa yi na mehwɛ sɛ ne state bɛtumi afa four passengers. Ɛyɛ aduru a yɛbɔhwɛ. Nti Nzawurɔfo, yɛkyia ɔmo, ɔmo yɛ ready na yɛne ɔmo bɛdi dwa. Lɔski. Senior. Mesrɛ wɔ deɛ mehia wɔn wɔyɛ kakra. U20 team no, ɔmo head coach ni ɔno ne hwan? Desmond Ɔfɛ. Ah, nti saa team no na ɔmo bɔbɔ U20 Africa Cup of Nations no? Mepa join. Sɛ ɔmo na ɔmo bɔbɔ? Yes. Ah, okay. Ɛna assistant chance Ghanafoɔ hyɛ Comoros a, ɛyɛ chance by chance team wei tumi kɔ pie mu wɔ World Cup yi ase a, den paa na team yi kɔyɛ aboa Ghana?